no ya tudi kase awie yade baba besum awiensem a yade bramo no edoso nemom ne edri emu akotene no ebi ense krachi bi afrim na ekwan a wofa so frimu na buzia eni enyan pa wono anadamfo akasa ba wo montem eni epa na kofa sa akasa eba ye ene enam so amana frimu Ghana Union of Traders Association wanomne LCB Worldwide kawon to mabom adi jumason bi kumasi kejetia dwakese no mu na yabekwa kopimbo adade so abare hosem abeka yensa ene se kwani bi a wanya emfie no aduosiansia 66 wobi atoa na onafuom ade seka akwa wo no masabre wono so afrim Enfin champim yenu ni aduonu nan mu ama Ghana to abato na chinsem bebre mrahye bedwa famu kopandai efri bre to aba ni wie ye no eda so da court du ho abobo na dai court no da sembi atudwa afofro bebre kan court nsemi ho ne aboabo no yede bremo sekase yemfa emu aseda ni nyina da ema yabo afo vitambook no eya no de bia wo adwa so eye duane ankasa emfie aduonu ene ekire ni ayenya bi eya no manu asem bia da ma ye wei yemfa niama ne eniama bia nso so mu ade bia be ha bia ebi nim bia eye natural cafe bia yemfa bi nka ho so ya choco banana ena strawberry ni nyina da ebi ewom enti obowura ba bia tonton no de ni nsuo na no abodin vitambook sanse eno ena eya mekanfo ediama kwada no mo ye panyine no mo ye we no calcium omega 3 6 and 9 ni nyina ya hoone ni ahyebu ma se twom eno nti na da bia tufo se we ye batan na wonko akwahye ba bi no ma enye ya man kwada no ebi enom se ne be ya ebebo wonom ema wo munyini mu no bibibia da akoyi Kwajo Rekon Royal Enterprise wodo krasi ne aduro na ba enyoma won pese obeti bia wona sum ne se nipa nyare enso okwakowu enti no nomdro ibi na wopomode hu nsam nyina ye se fa sisie mu koko nsam no pressure infection sciatica no mema waye mre wompam nyiro so konum aduro no bi na kwaje wani na ne oma nkoso yie mfama eye okrasi ne aduro no ya to apete promise ba oyerepa uduru ho awon sa be kan aduro no bi Porsak enya na wo ho epidank misi heba ni nyina womrom Sax Pharmacy no opata so Otec FM haba won sa be kan bi Time FM obo ase Tachiman Free FM ejoso abanya ya rasabia na duro no abuso Frediman seba nso sa dani heba ebi ewo honomo sa nso na top amazing heba no ewo tafo methodist abrosa mu uduru honomo awon sa ebeka aduro ni bi eye okrasi ni aduro diaka eye wugidia na mo ya obetu na dakopa aduro ni bi ato 0244 470067 ya homa obetumi afro padundudu ma na oni akurase doctor Kwajo Rekon abonkomo enyuma na bua sasene na ensama hodro ni nyina dia kenkan dia mamon samfo ofa John entry bosiako labo asonfunum yem midin mami ajowa nyanta tando menin abrewaba Kofi Twumasi afekasia no emu ensam eni Asem Beba Dabi ba ne senti ensama wodro ya boabo no ya de brem awie ye hye ase e de afri offense nof wobepiem asante mantem offense nof e wa ha na arehosam a aba beto yanim ene awie ene se krachi bia emfie no ba aduasa entem wa enwowo edi adodo na e de frɛ no eye akwasi gurusi na sabre ya ye kasaba beto dwasa wono ankasa na damfu neba wo mudi nebaja wo mo serepa enti ene namfu anisa ana sisi amenteme nwase aba wo montem aka ho ebi ema sabre ya ye kase anam so ema enne ede oyende aba na mane no ekire se akwasi ekwo na damfu yi ho ekwo na mane se wo nya ni moto bike ibi ede akwa ba bi aba na mpanyampa ni nuane yampa ode okoye adamfo yi adwene ne ho di ne moto yi edema no wade ma no a fedi akwase di moto e bebo de ba wabde ba ya moto e na agija ya basa no se anasa de mede ma wo se fa kwakwadi udwuma no nyese na mede ma wo no netie sanka kranka anye ana wode kwa ya wo ba wode bibi basa se ya de aba be hye mensam sa menyama de enti ade menteme nwase ne akasa eba mu na busia menteme nwase no ekire no yete yakurase nkrofo bia wote asemi eba mu obeka ya magya obi anka na koma ento ne yam ewo ho
asa agro asa semi akwakwa akotwa ye che ya ne se akwasi owura ya wode ni moto ma anu ene edima ya wabam amasisi aye kasai waku akwasi na asade asam no emu akwakwa ya wurama ya somo keka ya ye patie no ya soma ya mani boni Kennedy se won ko ofenso no ofo won ko tie no womese ye de esi ye pote wakopie mu wo ho wagina so ato ye nkra moma ye ntie bi eno question ye wajin kan atseno sa pepe se no on chat ayehusomi esi wo ofenso no ne nkra bata no mu ba kwa ye pro honom domi abra eno no ewo ensenwa kwa no so na ayehusomi ne kofa ba ina ne se akosi grusi no ene ni yonko brebo pa ya omu ena eji komo ko ba bia di sa wo so eno na nano efiada no akosi grusi no ekwaje ne yonko no emoto bai ampa waje afidie no edekoi na ode bae no na fort kakra aba afidie no na madamfo no obia nhebe nyima asem kra ewo mu nyinu ntemu a ema abufu ebae ti kasakasa mu na empenifo ebe pata wo mo se na entokwa bia ensi wo hon se omo na nkofo ena obia nso mpese obeti asem foforo bia efa ho to omo pata akosi gusi ni madamfo ewie no ena akosi gusi no eko ni fie ena ne yonko no so ko ni fie kwansi ena akosi gusi waji ni sika bia wata wono so ne nta eka ni sika ena se wabegu na nyuma afese wa fere moto bike dia ene ono so mpa ni sika ema no eho ena ntokwa no sa start bi mu a me ntimo ho ase ye na ne yonko no ewu adem ofa tuo tie ya na ne so ni die dimayao ne kokoso a tu abuba minu ena ekasa ye okasa ni ye na wode ne ho ekan wi a oye sa wo gya na akono kofa domi abrakwa no so a won fa mo ase ko be pia susu enka wa Africa na wode akopen ku fofo so atna eno so ena asusu nantie wa mo wo honum ete asem no omo te ya wedu asusu no na tese nantie wo kulumu adwa no edina kwa akoma police fo a sisi amene okasei asem no ewo inkikanso police for ensem abusia ya mani boni Kennedy ena wote se wodi amane efri offense of DSC odi emu enchirimu aboyen ya twansam no so na se ne yenyina anim no bibi bo bronya ya ho mframa na start bon kakran no na aka ho bi ena Ghana Union of Traders Association wonom ne LCB worldwide aka wom toma bomu ene akumase kedetu ajakesie ne mu enya asem ketwa ensesi adwumadie bi akoso wo honom akospray dwane mu eho nyina se ne ebe ye ho betie na bronya bai domo a eba be pie mu dwane mu no enkofa ha obi anfa ma nti de ye mo anketenkete ne neoma bi eka ho betumi de yade aba no wonum ahweso mu besiesie dwane mu ama honom ate abo amadwadie akoso na ekokoba ni seye ena Bismarck apia kubi papilo Otec anomo woche dabi Otec tiefo eda yakoma so enti akoba ni seye de aduro kosiesie dwakese ni mu no enkonkoba se aduro no de ha bi bebradwadifo ne wona wo beton ne manyina eno na ka hu bi ne mpanifo che dabi entesa na se aduro mu di sansesie dwumadie no eno ana wokọ SHS ahoduo mu a wo mu di dwuma port ene miaya ahodo aka nyina eno a entinye hu emani pankwa wonu betumi atena mu adi dwama ne oma nyina akonkan na procurement officer Emma LCB worldwide one papilo enkomobo moma yintie bi ya wetu ko ma mini ya abega ya me no kate maba akra me wo tema hapo kona ye operation ankasa ye machines ni na system haboni na container de free amanoni ni buy na yes we get you the mahabon no more office here me know according to chemical need any harmful effect bia mo dey for bia if am say be dey draw no ye who marketing we bia wo marketing mo too by this time I ye do me dey ama commercial to get your marketing no the bia ye bia in there on be who positive effect for reaction bia mbro bia say the reaction be bank e be inform mo say a reaction see na be ba but yeah and then they start to say yes Ghana Ministry of Health and Port LCD worldwide Ghana. It's
kama habo kauba ya machine safety on the same time can you fumigate containers na sana kwa manoni saba kupatini na fumigate ansana efi amanoni na aba na fumigate ansana ba ekonomu no ka tell me ma me ni anu mo ye small case tari na say can a better rather a better how much na ne how much na but it's a market. Organic chemical you use suma if I'm special chemical made from Turkey. The bag Ghana. Or secondary school say war Ghana hay comedy call first negation. The call masala market as I say Saturday the pocket coast market na a special chemical yama a before almost na sa almost some home better because in the way the year we would be a count, you know, a yard, a traffic take here to buy it. Lab process, a momo would be here. And a procurement officer, ma LCB Worldwide Ghana, Edem Yaw Asante. Na yakwa piemu ewo dadeɛ so aba Kenya go na ukɔ piemu ewo ahafo a ɛhɔ ne yakwa pie awrɛ hosam afi hɔ eba ene sɛ owura bia ne din ade kwakupoku wanya mfie no aduosiansia 66 wo yobia ne akua adwuma ya na woyɛ sabre ya yɛkasɛi yakwa ko sɛ wɔno ankasa na fuom obi akwakodi na wu ma sabre o mokɔ yɛ de na sɛ wayɛ awurade adia na kwakupoku wɔno ankasa ne nua kwame anane enaja wɔne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmɔ a wɔde to nsɛmtwerɛfoɔ ani mu sɛ wɔn wɔ hɔ anɔpa no a na obi eba yɛ sɛ enipa mro wɔn kɔ yɛ ade nipa ne ba bɛbɔ na mania wɔn ahu sɛ kwakupoku yi wɔde afuo mu hɔ no mu a na sɛ wɔbi de ade a wɔwɔ no ne kɔn ho deɛ wɔ di na wu ankasa abusua yi ɛkɔ yɛ kɔhwɛ sɛ deɛ nipa no ɛka no saada ɛna ɛtie no na kyerɛ sɛ asɛm no ɛnokorɛ ɛmmɔ nkɔbɔ aposifoɔ amaneɛ sɛ wɔbi ato asom de hyeɛ so ɛde sɛ sekan yɛ osapa so a wɔwɔ bɔne ne kɔn ho deɛ wɔdi na wu adi ne dɛm ma sabre yɛ yɛkasa yi wafiri mu na awura baako a ne din ɛde na naadwoa yɛ ano ɔno nso ne nsɛmtwerɛfoɔ ɛkasa na wɔde ɛto dwa sɛ ɔno deɛ ne wɔfo ɛne kwakupoku na nkɔbɔ aposifoɔ amaneɛ ɛna aposifoɔ ɛkyerɛ sɛ wɔn ɛbɛyɛ nhwehwɛmu paa sɛnea ɛbɛyɛ nipa a wɔde sɛnya mmra sɛmi to hyɛ ne so ɛwɔ nafuom ɛgye ne kra ɛde firi ne nsamuo no wɔn atumi ama atɛntene ayɛ adwuma wɔde ato dwa sɛ sisi adeɛ ehu bua paa na aba bɛbɔ abusua ne so aba bɛtɔ ɔma abusua ne so sanse kɔba sa wɔn ani kura na wɔkɔfuom aba bɔ amabia bɛkɔ na wɔbi akɔ wɔ ne sekan ku ne deɛ na sɛ ɛde hu pa na aba bɛtɔ ɔmo so ne nyinaa mu no wɔn bɛsrɛ ahobanbɔ adwumakuo no saa bere deɛ hu aba epom wɔnya busua ne nko a wɔn ma ahobanbɔ ho nsɛm no animu sɛnea ɛbɛyɛ wɔn aka nyina da yɛbɛtumi abɔ wɔn ho ɛban yɛ toan nsɛm ne so na yɛkɔ Tamale High Court atiefoɔ nyina nim sɛ mfie mpem yenu ɛne aduonu nan ne mu ɛna ama Ghana kɔto aba na abato na chi da no na yememenda ade ache kwasi da na opa be nonkunu nondu anya mampanyina famu de yehunu ba bia adane akoto wona woni gye yetwi soloku wona wosun yensusun ya na nya asem ketwa na eba no mrahye badwamu famu a na eho nsem akoye mebre miaye ya ba bi te se pandai na eno nso ka ho bi pa kodrum pempenso obi ma abebambo adwumaku ahodo wo manyimu nya yedom kogu mpotam ho nkoye ma asomdwie ebaye na enumu ana beto dwa se owura Matthew Nyandom ya wono egina mu ma NPP amanyuku no na edi nkunim abotire abono eka hu bi ema panyina wono nso gina mu ma eni di isi amanyuku no Daniel Nsala Wakpa wono tamasam ne kodan koto se ohunu se nioma bi akoso a amfane kwan to se koto hwehwem na nukuredie bi a ewo mu no edadie neno ane free sa abra ye to abawie na asem no Tamale High Court watena so bia nene dai ena watena so ne kura mu ebra Justice Emmanuel Brew na ote adwamu na wo kire se enhwehwemu ahodo akoso sanso na dansidi ahodo a ewa asemi hu nyina court agye wono mahwem na wo kire se pink sheet a wo mudidi dwuma ewo Empotamo honom Coalition Center honom no Omahu se enipa no bi de omonsa ekekan ya Public Elections Regulations CI 127 no
regulations 39 and 43 etieti asamra ne so na kyerɛ sɛ ɛntwa yi enti court no kyerɛ sɛ animanimu ya nafo aduasa edi yanimu yi abato komisa ɛwɔ ɔman Ghana yi mu court hyɛ no sɛ wɔn san so mayen kɔto aba no ne foforo ɛwɔ Pandai ɛne police stations makomako ɔha ne aduonu mmienu 152 police stations ɛwɔ hɔnom no amanebɔ no kyerɛ mu sɛ empanifo susu sɛ mu aduanan baako ɛne nipa no bi di ɔmo nsa ɛkekaayɛ enti sɛ asɛm na ba court na court hwehwɛ mu aba beduru sɛ di a ɛne yɛ ka ɔha ne aduonu mmienu ne nyina bom ne asan akɔto aba ne foforo baabi nkunimdie bɛkɔ no na ɛde ato hɔ ama asumdua aba fi sɛ mpanimfoɔ se no kuradie nti ɛna aboa sansa faade a ɔde kyerɛ mansan enti Panda imrahye badwa fam abato ɛkɔ so wɔ hɔnom no Tamale High Court na hyɛ sɛ nafu aduasa edi animu yi abato commission hwɛ na yɛn sanso nsinkonwa na yɛnto aba no ne foforo mu na yakwa kopie mu ewo arehosemu bia ene afi weye mu July ne da na etoso miensa ebe todwa ne nyina da ene se immigration officer bia na ni din dodo na de frɛ no ja kenamwa ni din ankasa Steven Ken Amu beto dwa se wono ankasa na danfo de ne ka wo kwa akɔgye wiase beto dwa se wono meku no yakwa danfo efie kɔhwɛ wo mafunu ene niam bia na wo hɔ no ma na edi adanse se brighty were suspects asemi kopie mu court me wiase ye san akɔkye krache baako kan ho a Thomas Ziga kan ho san bre ya ye kase wo mu mienu na wo mo aposifo akache wo mo dem ya wo mo eboama asemi ye be heba bia ebekwa akosie na asemi ba ye no na ewo se aposifo wo mo mote so ajagefo lawyer fo nyina da wo mo tworo na wo mo de docket ne kwama attorney general na wo mo hwe futu a ewo asemi hu ode be ma wonom enti sabre wo mo hwe ani mu se wo mo de docket na kwakoma attorney general no enwo futu ahoduo bia wo case yi hu no wo mo ebetumi e de ababa betu dwa asem ne ba ya ne brighty ye de kan chie no se wa kidnap wono akasa na danfo ye duadua moko ni fu ekwo hu ye moja ne ade bia na ewo hɔ no ene gya ye de meda case no eto ni tiri so ewi ase duadua ma na se nya brighty nko na ba akoka ho Thomas nso ye kodo ano enti sabre wono masem no ye hwe ni mo se wo mabo akire Ghana Police Service adama asisi asam no wo de akwa attorney general no ye hwe afutuo ene akwankyira hoduo bia da attorney general de beba ewo saa asemi awie ye gina we so na nsema hodo eboaboa no ni nyina da ye de yesi ewo hasamfo ofa John Entry bosia kon labo na boafo ni bi eye nana kwadwo apia enoba afia aboajewa Kwame Jeni Boatin Professor Kokoto Papilo wamu ne boaboa ensemi ya no edema yen eja sam Papilo krona ne bebo chidom ma ensema hodo kenkan ede ema mo sanso na senior man Emoze na ema ne kwadwo mo ada matinechi ede yatum Facebook no so na fe YouTube ne so nyina wunya bi ehweye asomfonom no yeye mienu midin mamme adwowa nyanta tando menin abrewaba Kofi Chumesi ema no kwadwo adamfo no mia okay minim sana adamfo no wa edin ya me da ema no kwadwo abusia ansa ne be kono birthday wish ba ko ewa ha happy birthday eko edi ama ohenere mama yeboa esiamma mama yeboa ewo Sompa TV Sompa FM enkrapuni mantamu mama yeboa erade enhraw ena kwakwa wo dai di ade bia wo bo eho empaye no yesre osoro erade se wonye emfa ema na party no ye beye wo hen ya no atomi nkran kra na eja ya ba baginem. Happy birthday to you darling, God bless your new age. Asem Beba Dabi dwumadie etwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say nam sa, who be Otec 1029Fm. I am Bieno. Says he a cool malaria morning yina. I'm yina negative. Adia, 1 hour, Hepa plus Mexano, and what do you swabba? I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say eti paye, I fear, one more tour, and 1 numsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, 1 nominal, 2 malaria and asakura. And yes, I be a doctor. For 0542 7
778572 and 0542 807907. My dear Dronedi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about more manufo and Quadawan in Field Nunca. Our pharmacists and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watche. Sir, perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunte walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At tomorrow, dear. Jai, no dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch, nursery, any KG, books PAB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP, Nina, a free basic 1, equally basic 6, English, a free basic 1, equally junior high school, near Banner combined store, or Nina B, English nom, and maths nom, may say, books to be anywhere, perfect series, any B, na GS, and Naka, and so I'm approver, into a batter Pian Kotobi Maneba. Hey, and that's already here, so could be crab to me, I could chew a cotton, how many students who now, and look at dear, what table one should say, 3 almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. A here one more at to phone call put station wa and crying down so mine. First stop and your mama beer your tonto books beer for 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapadie enoane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixture to 2 malaria and a Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden ba. Buso me pini. Menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afi ekura na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua po mudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. 1029Fm. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so wo ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixture. Ma je duro di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacists na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDAG Jordan Kratwayatu. Me dog for pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. No one cry no frame is abria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Repacho ye ton kwalendia. Chen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a wo ye no. Ne kukua mu asɛm bambɔ e wo ho. Ɛyɛ a wo gye amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti sɛ wo gye edin ne number. Bia ote ni awo ye no ebia emfa kwa emu se wo company eye kese anaketo mpo a fa obuo ema afoforo kokuo mu asem ho register wo Data Protection Commission of Ghana eye mra na ama omu asem a woje no ebenya bambo yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma ko www.dataprotection.org.gh na register ana fra 0256 310533 kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel
on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mugurura, aye na sienkam. Ise nyuman obia ni nyuma, nyuma no doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na ode, ohweso, edidigi. Otec, nyame ma won nyuma no, enkoso. Openi a wopi adwuma no, enkoso. Nyinkyere, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemodwuma wo mo nyina da papa mo won ahoɔden ahoɔden ne omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma no wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya me tinya tia to obra ne ho hwebio ya sɛ na dia sɛ na dia so bi ebi so wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani kwa na yituo ma kan enwo no tutuo nso omo mpa aba mo da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo die ne kyense ye kan sɛ ayi ni na asie nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehumɔ brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo onyin kire ne duma ni ntumpon no mo tumpa abotre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu eni ma se nyesa na mo tie o mo ka se aduma na mo ye no emra wo mu obi eni ma se ne mo ye yo kataye ne ya na mo papa nka wo mo ho fi sa abre do hwiri kopum bra odu obia bekɔ wodi ni baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awade wa ho ɔden no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obepi woni mo nyamo adum ni amen aja nyame nhyira amen me da obodi ase ona boy asida tosumie no enkoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu a mo ba ne se ukɔ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukɔ awale bisa na ye nyin kyerɛ se wa misa nyame a na nyame anyi an kyerɛ se oba we na ye wodia na se uhwɛ ne tu ane ne nufo na nanim han na se wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie se obi kɔ awale a on misa Nyankopɔn se woni Nyankopɔn na se busum na wusumu a se ukɔ awale a bisa obusum a wusum no na onyin kyerɛ se oba na awukɔ kɔwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na ko ane se onkɔ hwehwɛ yere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ni tina good timi da radio ase yes ya da ase me twantro antu me yere so me kutuo me ba oba nanim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yem se me ori beduma ma me so ente free hono no me ba oda de na mi ri ye no aya papa me kan na da o 102.9 FM oh great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na miri akɔchi apan of na dem abɛkyerɛ me awo inside ya mi sa no ahomachi u apan a mesi machi no nani enti nyama bia miri ye wo fie hɔ no ano odin me de ne maka sɛ wɔyɛ na sɛ mebu anjo wo na wo ye ne falifo na me de asɛm na betu wonim sɛ frɛ no na tu no fu na de ɔyɛ no onya ya ɔse me ye konkonsani Ernestina papa do you respect your husband? Mi bunu. Na fe dia na aba. Adekura ma ebu emba mu ne se. Wa wale me. Woni me abresi fie.
What the dina hayama ama blano so high yedi ama the dina ama blano ama bisa o say how many years ama o the dina rent na o ka kire me say wo so ontenam na tam so na wa ye den na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na o see ye 1 room na o see 1 hu na asam wo ka me bro bi na see 3 rooms no Ernestina entano o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asanu o bla no me buano pacha me buano pa enti obekoto wanim okoto ye o ma ne trene nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye enti na wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakwagidi yedi yakwo honom no na adwuma no honom no onye adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no mekunu dwuma sai ye mia na mekoso me eba ma yedidi ama me kira no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma adwuma bitime kira no mekunu fa nche na aboba na fa kopetigu ayi no me kira na mekunu onye adwuma me safri ya munyina tia paasofo nyina omutia me bua mekunu obua no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitime kira ne se da ya de we me da bibi ba se menya adu a mitimi ya kwaya wo ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena wade ne so pachan enti enam usu eban se ne wo hwe oneoma te se vandam pepepe enti na ma ye fro vandam enti mba cha Ghana vandam nie Ghana vandam na wo vandam yi na ade akwa oba so nti ojai akra na asem de ba so edi matemo ana wani mo atwam wo honam asene wo be de ofia hu na me buafu be ma one me da te se me da asem ye da bi obi o se nka no public mo obi anti ile Otec 1029 Jatabibo Asem Beba Dabi ile Jatabibo Jatabibo
ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ayeyie enka udin ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ɛnaase enkamfo enhyira ne ntontom ɛna yɛde ma udin kronkron no arafo ne ade hye awia yi yɛma yɛn ho aha ɛna wia yi yɛma yɛn ho akɔaba na yɛma yɛn ho yɛ hyiehia aha yɛ Otec 102.9 FM sunie Kumase Asantemani ahinkromu ɛna yɛwɔ ɛnɛ enso ɛyɛ da foforo atwiredi ampototrobo nso Kwame Basayi adom no wasan yɛ bio na yasehia ɛnɛ ɛyɛ dwoada ɛbrɛ na wiedu sɛ yɛde Asem Beba Dabi dwumadie no yɛde ba bɛsom na dwumadie yi da biara da wɔ afidie yi so siehia yɛka sɛ yɛde suadeɛ yɛka sɛ yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛno nti na awie yi a yɛhyia nokorɛ moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abɛsuadeɛ ɛbere koro na mu ne yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so na dwumadi a yɛdie yi yɛyɛ live ɛwɔ yɛn social media handles ne so wadaroma sɛ woba so a ɛyɛ ahyɛ ma wo nuanom nya adesua ne ade kyerɛ dwumadi bi ntie ma wɔnom enya bi nso nhwɛ afei wo hyɛ no na wode wadwenkyerɛ ɛtum ɛwɔ comment section wa ama yɛn ɛno nso yɛbɛkan no kama wɔ afidi kɛseɛ yi so ama obiara nso ate saa brɛ koro na amuo no hyɛ na afei comment like ye page no na follow ɛno bɛboa da biara da ɛbɛhyia wɔ afidie so sɛ no ɛbɛbɔ wo nkayeɛ ubenya akwanya awuram na awie wadwenkyerɛ bi anaasa adesua ɛne adekyerɛ a yɛba abɛsua no nso atumi anya mu kyɛfa ɛna wie yɛwɔ yɛnuanom Be Love Radio for sɛ ukɔ Spain man no mu a awie Be Love fo aboade mu a ɔno mu tie yɛn na wɔhwɛ yɛn yɛwɔ GN Radio for ɔno nso wɔ United Kingdom man no mu awie wɔno nso aboade mu abiebie mu a ɛnya asɛm ketoa ɛnɛ Patmak Radio Abawa Radio, Amansain FM, Brainy Radio, and Sahara Radio. Onum nyina wo UK mine mu. Ewie wonum so abade mu abiemu a dwumadie ni twegu. Ye wo Kings Radio and TV. Eno de wo Paris France abuchi mine mu. Daache Hima Radio wo Denmark, Rakus FM wo Belgium, and Sky FM e wo Columbus Ohio. Me di de Krobea Nana Yaw Asante. Ena wiei oje amanie ena wiei apesemakana nanie wiei Krobea jata mesanu wahia bio ewa afidie yi so asedanka awurade nyankropon awade achia me wiei akwaba ya jakra umpom te sai nyankopon adom ho ye pa na so adom menso me ho den ye de nyankopon ase ena ye dwoada bia sa ya sanhia na emu nsem nso dɔɔso na no sana me ka wa afidie so kyerɛ mo sɛ Friday ni de beduru na nso Monday no sɛ bɛyɛ die nyinaa ye bɛsanhia no ɛno ne asɛm no enti sɛ wokɔ fiada na wo ba beduru dwoada na obi ka me se anaasɛ ne obɛka na obɛtibi o kama atibia na ade aseda ma awurade nyankopɔn aja kwa me wo ho na me ho ananso yɛhyia biem adom na so yeso ɛnɛ yɛ dwoada dwoada nso duru a ɛno nso mu nsɛm dɔɔso wo hyɛ na wɔtwe na sesɛ yi a wo nhwɛ ya na anuɔma bebree wom nanso ɛnɛ me mpaebɔ ne sɛ awurade nyankopɔn no mmoa yɛn na ɔma obiara hyɛseɛ no enye kama se beye de bekwa wie pa ene ma bedwafo a mo nso mo abantentan ne so yankopɔ nya mo kese ene nana kwasi wusu Steve Hackman ata o Lakeside me hu se won so aba ahoma ne so ha osena na ya Krobea Asante ene wie ye nso ye kan ho ha wate yankopɔ nhirawo na onye o kese awie yi ogoro mensa ene o se akra ya Krobea Asante yi wada ma eburu ye mo ha ena wiei asedanka awurade nyankopɔn so ɔde yakɔ na ɔsan de yababio ena ye ne wahia oba manso asuo nwuna na Krobea ahai yemfa woni agro ena Peter Boache ɔno nso wɔ ohia pai ye no ben ba ne ekuruma hafo ano safo asimu ena ɔse akra ya Krobea Asante ena wiei ye nso ye wɔ ahoma ne so nyankopɔn nya mo kɛse
ontutu ne wabedwafo nyina nso anam onfansi yie kyerɛ sɛ adesua ne adekra ya amode maye no nana ya ne ani so akrakra bia awia me godfather me mo aheburu apraman ene enso ye wo flick clothing enso nie nana krobia ye bo abaso wate ene wadwuma pa ne adwumaden a won so wo bo de ma adasa awia ye kan ho ha nyankopon hyiraw onya wo kese na ontutu ono wabedwafo nyina nso anamo emfa ensie ena wiei adofo ye wo somsom Mercy Buadiwa, wiei ye ma wonso akwa aba kyerɛ sɛ wo kye abedwafo ye da ase eburu bema kampofo ya amonso mo aba ahoma ne so mebusem Proverbs ɔsene maame Teresa ɔno nso onyina hini na na Krobea maame no wonfa wuni agro sese ye monitaw wo bema camp mebusem ya te eburu nyankopɔn enso nhiraw awiei mewo ababa bi wo manim ha ene yaboafo a mota yachi wa afidie su nyina no nyankopɔn su nhira mo na wonye mo kese entutu mu anamo emfansie sesei wo hwa nkakra afe no na no hyiaba sesei 2026 no ogina kwan na no bopunu mu dendenden se 2025 yero ho pake 2025 no nso kona wo kono na ni abre kyerɛ so ɔno nso mpɛ so ɔno nko abɛkɔ na emum sɛ what na wiase na sɛ wo hwɛ wo ya ahweye ne be ma o onipa da sani hwɛ wo yo ne wiase na ɛda hɔ no nipa nkwa ɛyɛ ketewa bi ayɛ sɛ ni tete no second ɛbɔkɛ nipa nkwa ne kra home no etumi twa akoma ni tumi te wabra emma bio ɛyɛ kɛ abaya no na nyu ono na ɛko ohwe ni nuanom kwada nketoa ɛna na gina baabi obi ya bonsem bompaye ɛna nkwada no ye bi abaya wono gina baabi afrɛ ne mpena se enkura ni ye dede wakohwe akwada baako di mrika wakobɔ ne maame amane maame baaye bebusa awurada no ahwe me ba ɔse meme ye me call papa bi ne nkwada ni ye dede gumasum wadi di maame natem maame ne wa abaya wote se sa abaya na oye call no sese ye nie nsade fo adoso enu ntidi ni pawuo basa yo gone too soon ne what a shock do enye nkane bra ne ye de bentoa ye kyew to ho ni ayamaduro yi ni asone so na ya pie gum de awura ho apie gumu ya pagya wonan ya kosoro ni ya wosowa ni agyawo to da bi kura tumi ma gina ho ka kire se ka totom what ya se ansa ni amoa kwa yi nuomagu sabre na mo se ye baginim bia sabre no na ya ngu se yo na nsu sesei ne baba ya ba ada na wudidi me maame atem apaso sha aba ya ne ho wo fa ya akwada ne kon ho twa wo de awo no wakuni wo ha o nipa nkwa eyeke o na wawu ti onipa da sani a wote ase wa ya kasa a wote wa wonso kasa wo bite wa da me bro ya bo nkwa ho ban yo bo nkwa ho ban na nyu obi na bebo nkwa ho ban ama wo hwe mrantie yi aba sebe ebi akosua matwa adwuma amwo mu matri aye kitikiti wonamoa wonim sa miame ne mia wo ba no akunko yo adani amakodi aduro me wutwa mientwa wotu mitua nto dia waye aduro no wonwu ana wa ukoye ma ukonya okoponi bi ede ma wo no wona abetena se dwene wo ho bema dwene wo ho sebe o maame no papa bre wo ho ka wo no mo abo wo ho yi anyanyambia nti wo ma wo munya wo so mfaso ya wo sori a enubone no wano ma ugina ho video mazijai ontere daba mu wu beso mu no ho na abehu se sebe waso na ye twan no wo so mu atwe no de wako mawura akwaba bra wanim
Yeah, uraja. Oba wanim sei ya na wabie wa no enso de amame wate. Udi de se mawura. Bacho me de afia. Afia de Nyameche. Afia nyameche. Bacho ai. Ya kasa de se ne me kasa no why. Bacho. Ma nyameche ofri he na ba ha. Bacho me wo putueja. Ya mo anu nso hwewe. Putueja ho na afri. Ana ho na ate. Ho na metie. Na afri he. Me firi be kwai. Sante be kwai ana asehwi. Asante be kwai. Sante be kwai. Bacho ai. Na de na do ba putuoja awade adwuma ana de we de adwuma na dem bae adwuma na do ba putuoja wa betena kuma se ha ache mpacho ai fie be se nie me ba mfa se be 20 years kura beba aduonu beba mpacho ai yo awie yi afie nyame che asem wede wa ba yanim ha no nya botre ma huntun simfimfini hyase kirikirem ma yente wase yi de na do aba ha ma afia ba cho wie de e ma ye de me aba ha ne eye be ma bi abema bi efra no Peter esi wo shim e wo ye fra ba bi hwidiem o shim hwidiem wo shim hwidiem kire se ye me baba Ellen abema aba ya no kotena ne papa ma me ho o ko school wo me nche se chenchen obekọ ne papa ma me ho ena okoye to okoye ni mo a maintenance o frɛ na wo se ho a no betenenti o ma me hokora o bele no me bele no ti wona wo moti a meti ya na se ese wonyam okotena na ho no wakogye ni so ho wakogye ni so enti wakogye ni so no ena obi kura na do me no frɛ me ma me na ankasa de wa mfrɛ me koye kyerɛ sampa me hwehwɛ me be ya be boso me nwotwe mi huno me kokoro no so ayeso o no ogina ha sa mi huno oni udi ntete oni mi di ntete afi mi ko me ye ya mi ko huno no na ye de ko me de ko be ma no ko ya be ma no se nyinsen ne nyon no awonye afi me ye ya afi me be kire se wo me me kure bio mi nsan hunu bio ti mi huno no na me ye se ne yete saade a me ye nti me betena ase me betena asimu ha na mpai bon kakra sa na kole ibai kire so ba wa honhona ye se dan obi ohun me de na ehu pa na obi enim se obewu ene nyame ya adom akole ye oba onyem no ene wasan honhono enti nam so ma me koton medwapade fansa me betena ha de obi enim ba bia me firi senka me se adwapade no kasa abre me wo kuma se dan anka nche me me kotone ena me de hwe akwala no ye de ne baji wo ambulance mi ye de ne baji ne ye de ne kwa ne ye de ne ba sa akosi se wo ye ka de susu afi boy ye mfi me nso ma nka no hwe mi dem ni mi se me nya me ba mi huni ya ne sabe me afi boso me ensa wasa be fa kwada ni bieu Peter na sa be fa kwala ni bieu oyare ye honhono ye no wamfi no fi antua ho ka eno ane se obefa akwala ne ba ni nyina eno bi sa kiri me koy afi na ho okofa wo bi sa na papa okofa wo bi se ni nuanam no ma abetia mama di aka kire na dooso nti sese no wo se obegye dia mesre wa mfa nko ba bia na me nso me ye se misuro nyame enti nka de waka na nka me penesa sese akwara no oso mpesuku na kira kwa na nka opawale de a na oso obewale no de anka sembie no tobo mintwa no kuse obefa oba Ellen no Ellen so te ase ma ofa no ne akwada ni nyina asan de koy me pa twan to aso minim ho hwe unim mpo na we na me ko aba ma na nim no ase ma me man ha ho Peter na ka kire me se ma me ha me ho na giso no ade ma ade ye ma me omfa na ma me a me ye ho hwe ayi giso no ade ye ma me ono de wo ba ne ma wo nya sa ade enye yi sa Peter na ye ka sa kire me na me se wunye nyame Peter me ka kire se wunye nyame na da wode ne be ma me no nso no sa da na wankasa wo bo nsem ena me de me ka sa kire no enti ewuo ma no ne akwada yi ewo ho wo mo si de gya no ba ba ye ne ho ade no awale meti ya ne sa be ma na akofa obi a wa wo mienu ena one ne ti oba de
Waja wo banana. Me ba no wasesa enkwala no na baako wo 4 years, baako wo 3 years. No wasesa wo mo de wo makoma ne maame wo tepa kwa mensia. O de oba na firi kumase ohwimhwidie mu ho. Me ba na de na waja no won nche ho, ohwim ho. Na nkwala nketo no wasesa wo makoma wo no Peter na maame. Wasesa nkwala ne de na akoma no. Enti ho na obi wo kuro no so no maame la no ase maame. Wo de me kire woni afi. Enti pebosia na fa kɔ ɛhɔ mɛkyerɛkyerɛ wa wobaforo ka ba me ensa ase 90 so otimi kɔ de abɛkɔ ko hunu nkwala no agya bɛse me kɔ okuro no so akwala ketu na fura ho se den nkwala na yɛ tantan sɛ wo nkyerɛ wo baabi a wo ka kyerɛ na maame na ka sɛ ɛne me kɔbɔ maame amane ne akɔgye wo mo se sɛ nya maame na wo nkwala no me kora me frɛ na asema Peter ne ka kyerɛ me sɛ nyam na me wo mo na me sɔre a me de fun abɛfrɛ no na me mu ama na me yedi na me ko ye o ma me no mpese no de nkwala na me na me sie no me wa be fa ma de este no na se nkwala na wanya wo mo no nso won san sai wo mo nka ho ne de ha de ntwuma na wo mo wo kuro no su nyina ka se aden ma me no no ana ba hwe nkwala ati biam ne se nkoyi nti so obegye na ade afama na me de nkwala no du ada na me de panyine ni beduru ha na ye ne to pram so ena no ehu ka bia be sinne Peter ya anye nkwala na wo menche sa na ketwa no 2 years na panyine no nso wo 4 years sei ne panyine na nya 11 years ketwa na nya 8 years ama be ma no kire sei fun kura wo mfe bi mfre wo frɛ nso asem wo be ka kire wo no waagi se wusu na me gya na kiridie na sei de ma hwa ma me na kima kokora me ntimi nko bio ma bre minni ekwan a mefa so a mehwe nkwala me sei nkwala no nso wo mu gu school ma e wo sa meto aso hwe na me sei de e wo sa me ba na munsu station mi tie pa na tie fo me sramo ampanimfo amonya madom na ba bia Peter ne da no wonye nyame minimusa mu betumi na aye de mboye na Peter no wahwe na ma na ka ma bonso wono a betena se no cheki ya ma minimpo mintumi ncheki no no a de obeya ma me no ye ma me na me nkom baby afie nya abutrew na afie asem no yentutu na basane asre Oba Ellen ene okotena wase ba ho ene wakọ akọfa furu no akọ ho no ene wakọfa waade ene wabebo kabubro kosi se akwada ne woye owo ye ma ne ho chenchene ya na Peter ebesan bedada oba no enti bra wo fa oba no esan de nakọ ohwimhwidie mu ho no na wunim me pacho minim ho hwi oba Ellen nso amọ wa mane me pacho amọ mane se bi ama mi Peter abase osan de mi ko wanka die enti no wanka nkyere me pacho wa amọ mane na akwala no se de esi ye no akire na me ba no mi metimi de me nsesimbo aka se ase obi a na adwene kora ni ho saa me kire se wo wo ye no kora no bebreba mi ye nyina wo no kora weni ma me da ase weni me pacho na nsam ne ya basa kora enti nko no be ma na ne madin duru na nim se bibia ni kora ngam ka kire ne se enti kwan ode me be fa so na ye be ma no nso asema be ka kire me se so mfa ma ade ma me a me ye ho hwie nye na me nso me ka kire ne se onye nyame okay enti oba wo nchen wa putuo ja na be fa oba ne koye me pa cho de bi na sa bre na oba de minnim kwan korokoro fa so a madin hunu empo eno obi wo kuro no so ena obo mama ne se ele maame mo akoma ntoyem minim se sa bro hwehwe ele pa na emom eyi na me de ma o na me ka kire hwe na me nso anyimi ama na emom Peter no wo hwehwe ele a wo sa wo Peter ho me pese mi hunu se na ele we hen e na Peter tumi be do no sa de ne ko ohwim hwedie wo ba wo ye ne de oba wo ye no ase Peter ni nuanom ne papa mma bi e ba ho be hwe se ebe bia Peter awo no de ye kora ye nam ye hunu bi da ba ya fefefe bi enti wo mo ba kuro no so behwe enti yam se wo munya ele ne number enti Peter no su tredi ya sa age number no firi wo em se wo mo ba ye no enti wo wo ye nim ho de Peter no wansi ho enti sa bre na ele wa putio ja na enti oba be fa ele no oba putio ja ho ne be fa no me pa cho ne de me pa cho wa ene de me hunu kwan ya Peter na em se me ba na na ofre no ma na ko okay enti won so ba ne kodo wankra wanka hwe a nchiro ene o call ne nchen no san ne kwanyim obiem
wɔkɔɔ ne nkyɛn na ɔsaa na ne kɔtena hɔ no ɛhɔ no na minim sɛ gyameba no sɛ bede yɛ no maa ne de nyinsan dwane yɛ na ebi no ana asa yɛ ne saa nti me yɛ madwene sɛ ebi kora wɔsaa kɔ baabi foforo nti me nam a me ya na me yɛ sɛ dabi sese Peter me hwɛ de wayɛ mi yam kɔhwehwɛ na kyira kwan wɔ no kora kokoro na ɔwɔ so no a ɔbɛtumi kora di mbɔne nti mɛkama no atum nti metena ase a emu hɔ ɛna wɔn nim me sɛ me kɔɔ ne nkyɛn sɛ medi nyinsa kɔtɔ n'anim no wɔn hunu me no na wɔn asa afa afomfrɛ me sɛ na me hwehwɛ ele no Peter no hɔ ɛbrɛ a wɔsan te sɛ ɔba no Peter asan nyem no no anaa wama ne ho kwan ya ma Peter asan nyem no no ɛtɔ wo sɛ na di anamɔ na asan atu me paacho ɛno hɔ no na me fa me baba ya bi kan ho ɛna me ne kɔɔ yɛ nti me kɔ hunu Peter no ne papa de me de ne number kora ma mpanimfo yi wɔno na me kɔɔ yɛ ɛna me kɔ ka kyerɛ ne sɛ adeɛ sɛ ni mahunu nti ayɛ sɛ ne nuanom no nyinaa hyia na ɔm sɛ maame yɛnim sɛ Peter no ayɛ bɔne na emom de sɛ ne deɛ wɔno n'ani atɔ fam no sɛ ɔbɛwale wo ba no na wafa no na akɔba sɛ ne deɛ yɛsrɛw bibia ne afakyɛ me nso me yɛ sɛ nyame anim no kwasɛm ni me deɛ ma so ne nya yi saa ya na nipa wo kana nka wonya nuhu wɔ me ho de a menu ni asɛm bia nti me nim sɛ Peter no wansa ni akwala ne bɔne saa bio wo saa de baabio asa sum kwala ne mienu nyina ba me so mo a wɔno Peter no kɔfa a wɔba a wawo mienu ɔkɔfa no ne tena yɛ no nso saa na ɔma fere mikro no so yɛ so ɔba ne tumi fa se kan de sɛ Peter no matress yɛ ɔda so ne nneɛma wɔse wo yɛ wale me anka na abɛfa me na saa wɔba akoro ne ko yɛ si ko police station nyina na gya wɔne wɔba akoro ni gyaye wɔne na wɔyɛ kora wɔne ni gyaye sɛ wa Peter na saa akɔfa wɔba wa wunum ɛna wayɛ ne ho ade ɛna wasum we ne ma ne mienu ɛne akwala na emu na ɔde na bɛtome so sɛ me na menhwɛ nkwala no na menhwɛ wɔn maame no nka ho ɔno de sɛ wa saa wale fofo ɛba ne sɛ na ɔba no Peter ne pamo no sama ne ba wɔ nkyɛn sɛ ɔno Peter no me ba no ɔba ya ɛna ɔno gye ɔno ne mma de kɔma ne maame wɔtɛ pɛ kura bi ase ɛna ama wo ba na ba wɔ nkyɛn ɛyɛ dɛn ɛno kora na me ba no wagya na ma ne nam hwidie mu hɔ a sɛ na me ba no nso nim sa soɔden na wɔyɛ me na ebi ɔba me nkyɛn a mentie enti mu hɔ me ya na me kɔ okuro no so kora na me hwɛ sɛ de wɔne nam basabasa na ɛna me kɔfa no ba me nkyɛn kɔfa ele ne ba me nkyɛn ansana me peka sika na me ne kɔte pakwa me nsia hɔ na makɔfa ne nkwala na ma wo enti ɔno de ne ma no ɛkɔ akura ase te pakwa me nsia ɛna wapam ɔba na ɔne ne wo mienu na ɛyɛ wo ba no ɛna sesei ɔnhwɛ ne ma no ɛna akɔware ɔba kura mamunum enum na wayɛ ne ho ade enti moka sɛ ɔnhwɛ ne ma na di enti no so ɔnhwɛ nkwadaa me fra ne fo a first and na me fra na ɔfa ne de kura me fra ne sɛ de ɔmfa da ɔka kyerɛ me sɛ nyame ne na wo yɛ na me ma fra no ye frɛ ni Peter de yi amponsa Peter amponsa ya wote ohwim hwidiem o frɛ ne sɛ ɔman kwadaa ne sika no ɔkasa asemi de kyɛw sɛ no me ma me ni kunu me ni mpana na me high dan fɛ nkwalaa ne ngum na me nsa fɛ nkwalaa ne nko school wo mo di diem ne na ade no ɔka kyerɛ me sɛ nyame ne ne wo yɛ ɛna me sɔle ama be frɛ no ti me de me frɛ no kora ɔmfa ɔba ne kɔ hɔ second wine na busuafoɔ bi ne papa a ɔde kɔto wɔ ɔm anim no ɔmo no deɛ no waka kyerɛ ɔmo sesei afa nkwadaa ne ho oh Peter ne papa na ɔbaa mu sɛ ne papa no da bia me ma na so me frɛ ne fon so saa ɛne Peter na ama me obia nka nkwalaa no ho hwe besi saa biri ɛna ɔba no a Peter no fa no woka wo boye no san ba be wia ne san de ne koye san de ne konyem de otoso mienu no eno nso besi na obi anka ho hwi he said ye mete ya ne se Peter ne so okwa sole bi e frɛ ne kingdom ase hene wo mo se wia se be sei enti wo wa ehu hia se wo hwe enti wone de nkwala no se wia se be sei wo de akwala no kora ko skie mfa so obi eni so enti nkwala no wone de eno ana se wawo mo Peter na eka sa so o ma sole ne nkyere se
wa ye de baku school wose asole no ye friend the king and there odi asore ndi oni ni asem o se na asore a ono ko e kire se wi ase bese enti se wo ba emfani nko school ja akwara na amane ni nem life man ja akwara ne life man enti so obedi di o so obeye de yo only on fa ne so mo nkire ne sa hey e de twato a ni Peter nkasa ye dabe ache me van said they chat walk ra ko be 2 years e konfie mienu me pa cho ai o nsa oba de so wanti wasem wa ma won sense fo bebere oba idea no obeka kire o second coming second ne de no afi wontime ma me nche bi o hwe de wa ye me na wontime ma me nche bi said ye na ma me masi abre ne ade no wono ahwa nka ma na wo mutumi de wo nsasi wo mbuse ye fie ne nka me wo bi ka me wo bi kura sisi wo me danka wua na me ko pesika me de be ha dan enkwala ne mienu nso me hwese enkwala ne nko school wo modi die mu ne ade enti wono a me se enyame onya wono ankasa de senka wo mfa me ho enyame afi na nse wo mama misra wa de maye obi afache me na nyame na de pebosia na yemfa Peter ne nko na wonhwe nkwala no se wo wedding fie say benin san oh me pa cho me wo 55 ade chi ade sen wanimu ana wokọ wajapade anka apreto ho a ubetumi de onsa si ubu aka se mensumi okumase fie e na akọkọton ye e de hwe eleje ne nkwa me tonu wie ye kora nipa na obeto sa ade no kora afi asase na so apie gold kora wo mu kora etu ye etu oh enkwada ye wo mo ba wiase a ya munsusu mama wofo mre o muntie mo awofo asem kire se enafom o enafom emu eden ese mfie aduonunum ye kan woni kunu nimpna mfie mienu edan han ese ade ba ko ekuni pantem ye dan han se wofie mienu na ebeso a na otrimu nyina hyehyew kire se okopɛ bosia na ade ama ofie wura na wasa struggle ya adwuma de atua bosia no another bosia mfie mienu ni nuru no na wo san ekɔgye bosia de akotua nti da bia no besia ne da wanim ɛna sesei no efie wura fo ni bi nso trimu aye day to some extent agentifo abaifuo bi ɛde wo mo ho aba besom efie wura de ne dan no ebegye one city a agent beka say there until the new trend na memfa nye one city ebi afaji 2 city 50 pesos no aka kire o say wo de gye saa no uwi a no ama me nso percentage adai agent bayifo adai agent ya obeye saa sa wo ye bayifo wo wantumi anka nkire fie wura amana nte enane so umomu say ko akotu ne fo manasa atum wura fi sa wonso we nipa ni bi nipa nwini ni nua ho eno ne ye brebebrebe mabe oba no nie me ba cha ele nie ele oho te say yankopon adom wadi mfie say oba 23 kasaguha 23 years ye fra ele die Ellen ade papa bi obo nyum bi saa nyom no ye fra na nko besie wate saa nyom ne da wate da unim to hampo na boy enko besie me koya masaba obredi mechi nchinia nenso ankosi hwio obrei edi are wo beku adofo na boy ya mo hwehwe saa nyom ne mame sa wate saa nyom ne da de matoi ote ne wei obi mfichire kamu ana radio so radio enenso mebo amo ate bi wa hawate say ya ode saa nyom no ya ode ahade emu yetiri nko yakasa ya ode na unim to entimetuma wi ya ode enko besie me koya masaya ba obredi machinchinia nenso ankosi hwio obrei idi are wo beku
say na Lunash ti house na me produce bonyom na me produce we cry a verse ba kunu no me yi mu nsam na gu ha ma ona wonne Peter Amponsa ogu Amponsa fu anim ase ekotwe mpana no kwa be na afa so ohu sa Peter Amponsa we kire me kwan a wo fa mo fa so abuhia ne kwan a wo fa so ose wo pe bie wa no kasa na minti nam o me anti wo me ma me nua me papa enua ba wo se wa ena ye de na hu no na wo ton ade na wu twam asore ana hefa na usia no ena ode pa asem to wanim na me nua ba ko na epie no hu ye na mu pie no hu mu enti da no a ose wo pe se na neje wo ho no sa da no a no no kwehia na on nti edi be se ya ansa be week ena on ko dai utu kotna krach ne nche utu free wo ant ne nche ekotna Peter ne nche wantu ankotna ne nche na he no onyemo one day bi na ko edan o se aha no tinzi ko onum en o ka che me se ye free o ye bibia we free onum o ye die bibia wie enene ko opi no ho ne ho ye ni fie o se ho na oti ho na o se ote na onzu hu se ho na ote ampa mu o dem ni se kromo na oti fie ho nso no na one wanted it to him ni awase oba no mu wani hwidie mu ha aha en ode ko hokoye o ho adwuma wie ti o wie no ka kire o se ho no ote aha en ye dey ti me pie ba bi no ye meme ko kasagu fie no no ka kire se ade che ba se pie ya e ko no se on de dan ne nyane dia na ye adamfo bi dia baby onu kwhia first ena no eye na adamfo dem no ode ukoi aha ena eye dey ti me pie fro nti me ko ye no o kan na me see you ti if you want na me hu se menyam nti wo real ba ko pe na onyemo 2 times nti second one no se first one de o ma hunu se eye na damfo dem no ode ukoi nti so oje dan bi nti afi wa rent nti second one no sa dan no ode uko sa dan no so wa rent no enum no ode ukoi okay onyem ye no o ka kire Peter nsa onyem o ka de na kire o me ye na ka kire no ndo no ka kire me say onu woni dan bi a ode me kwatene so so wa rent dan yo o ka kire me no se oni dan bi ode me kwatene nti be ya me nkom ma mo kakala no be ba ho na o ye dey me anti mo na me anti kasagu we mu kasagu no mo mfi me o mo mfi me so wa kwa akwanyem o di akoto be ma wan na anyem wanim be ma ne nso ka kire wo se wa han dan ena sa dan no ka kire osu oni dan enti sa abre ne hefa na o sa tibio first born asem na make hefa na o sa tibio nam hen se ebia me kasagu ha mo ano me munya na no ye mame why me do baby na me ka kire obia bu ha no amama beda na nche enti hefa na ya na o ta deda sa abre na wanti mumfi wo na Peter ne nso se ko maame ho kakra hefa na ota edededa na okokọ hen ebi wan so me ko ayo ni sister ba ko ho no akoda ho na wo ye de na unyeska ebi wa min didi ebi wo ha wo didi ebi wo ho nso a wo ye de na unyeska didi bo Peter na uko na bo no amoska de ebi won so akwa o se men kwa adwuma nti niska oya de adwuma Peter Amponsan ha Mason oye Mason ni oya de ni bunoni oya bunoni Mason ni bunoni ya wote
hwidiem okay afa mi enhwe bra wo ka kire ne se onyem no o ka kire wo da first born no se nye ne ba first born ka kire ne se na because o say amam fa be ka kire se me makofa be mafufuro nti enye ne ba na time na ono se wo pe no one o twempna no saa tam no obi foforo nso hwe wo ka ho ana na ene ye de nti no ka se enye ne ba untumi hu okay enti wo de wa show onyem first one na be ma on to aka kire se ko ma me wono ndi oni dan atete ya o fa mu nyina so o fa mu o meboa eye de na be yare ho no na me nyadru na wo nyadru na wo nko hospital so tie ma be ho no are na wo nko Peter no so mo ska nko hospital Ellen adentia so ne nanyem ena wunye scam fanko hospital adenti na saa time no na wo nko de hon kanchire so mo scam fanko hospital okwa do be kan ese oniska ti okasa na wo so ayedai okay enti now waba be yare wa honhono saa bra wo honhono ye no hefa na na wo ne nam ebo o shim ho na ma na odeda hin kaze mi sister pa ko amanfo nchen ena na odeda eyede na ma mete me de oso obi na friend na ka chere na se me ni hwidie mu bi nti wate o mate se menyam nti on hwehwe me ena ono nso hwehwe obi hui na se na one wo ma me na tiko school beboa eyede na empofiri mu a wo ka se wo ntena ma me nchen bio na wo kwa akotena wo papa ma me enchen na ya mema se munti a wo kwatena ho na chese wanya bibia twiu ba bi o ma me ma wo kwan ona na de wonka hwe enti na ma wutuko ho no meboa na na ye die ntia dinkan kan no kire me na ye die ntia die ntia na ma wutu free ma me nchen ekọ wo na na nchen wo hwimhwedi mu ho na me so amo nti na amako he se na wo te wo ma me nchen meboa na wo ko school wo ma me nchen meboa enei awo ne wo yam enti oba tan na nim de ne ba bedie die ne ka wo pa titrenti ma wo ye wadwene se wo free wo ma me nchen na wakọ wo so ano mo nchen enna mpese bi kuno entwide se be ya sa ta mu benya bibia twiu ba bi sa ta na ugina sei JHS edem meboa sa ta mu wo ye wadwene se wo tu eho na benya bi atwi ba bi meboa ane unde okay yansa nto aso enti maame ni behu be faawo sa ta mo yare ye de wo kwa yare sabia sabre ni nyina na wo frɛ Peter no wukuru no se ba bi emu aduru no ayeden enti ono nso mra mu bi na afrɛ no ende na maame ne kasa de na we de sa ta ne kasa na ono ne nkasa na wo be wo ye meboa okay wo be wo wie ye no hwan na ne hwɛ wo o maame na Peter no wo ho obehwe wo mba da bai obi na ono na one onyem wo ye no ama hoda obi mom no tu no ma ne ba ho sa nipa ne ye ne de yi ose ase ne papa de ne papa de ose ena sa papa ne so e wo ne de ose nti o de na ye ne ba onna o ma ne ba ho ena oba na o si Peter ne we nti no ne na ama na sa o sai ne nkwa ne ba o si Peter na wo honum de na o hwe afele nti o so ntumemba hwe enkomo we ya ye die e ma ya nkanka muntie ni yie na momfa mu afutuo ye kan asem kire mu amaso twan na muntie no muntie ni yie
bema na wone ne wo ye oya wa akwada we fa mu yade a oyare ye de beto ne maame so ne maame akoton na japade de ahwe no sese wawo bema na nkasa maame hwe no wasoma nipa ana ama nipa ba oba excuse ode man say bema ne fere enti no ama enti oba no discuss say botoma ene buy da no say buy no okọ ma say de no na 100 cedis oba wawo foforo na wukunu ba behwewo 100 cedi no de ma wo ena oje ya okay se nyame adom o maame a ne guso hwewo o maame a ne guso hwewo eye de na wo say tu di Peter echi eni Peter efri aputioja esan ko Peter nchen bio eye de chire bi mu na mintie me wo de no ofre kasaguha ahana yedu no kafade de no ofre me say membra na ze se omokoshia papa ono papa ohene ne se ane obi one na wo ba akode ese wona meta monko fa oba bia bi nti membla nti be meka chene se ngo mbla mama no se ahe abutre nti membla na me nkoye adwuma no no nso ne adwuma se ye ba mama ena ma ko enti nyese onokra ba baabi ana no ma metie no phone so keke no ofrel bo mfie bio o se wadi mfie say ele 23 ofrel phone so wie kan sa asem we kire o no on so koi o ba o ma me amane ansa adentia Dabi eye bibi adentina maami a wono na afa saa bre we mu amoatumi awo sese wawo wo ho akyene wo ho ne omanioma nyina awuwu sebe yetimako yeye na Peter ya fafon asan frɛ waka saa asem we ya kyerɛwo o kono wo maami oti hwe adentina amo na mane ka kyerɛ me na mentie abaya oga chama sama menkanche ni why ne ka sa asem ne kyerɛwo Peter ene wonne yo ya wode te hei ene wonne ono so ka sa asem ne kyerɛwo no bibia ma utrim se me maame abrɛ me ho enti mintie de Peter ka no mammo maame amane ansa na mekɔ amakɔ bibia ma utrim sa ele kasa de jujo pri se finika se jujo pri kyerɛ se kasa de achade wa mona mane ele wo ye boni aye obi ka sa kyerɛ wa obeka de se Peter yi wo man one namba kyerɛ oba a wonyem onkwa ayaresabea na onye aduro bia wa honhono o de ferienti untumi nko maame ho obi aba o maame amane ama maame aba abefawo hwe hospital bra maami bre ye na japade okoton ye de je wo nkwasi ho nyame aboa wawo wahwe wa ma ho akyene na be ma wo ne wo ya ahyase kora wo se wonye nyinsen no na nye one wo na nyem kyerɛ sɛ amanfo wewew enti nye one wo na nyem onye nyinsen no afrɛ wo phone so keke aka kyerɛ wo sɛ bra na me nana bi ohene o se be ye adwuma na me nso me nya adwuma na ye mfa nhwa akora no o se na ma me hwe o se akyirei ye be kɔ hɔ ebi aya abotre na wa mo sa ma me na mane Ellen uye buni aye obi ka sa asem we kyerɛ wa ubesom sɛ Ellen uyi o ma me buni aye obi ka sa asem we kyerɛ wa ubesom sɛ ade obi ka sa asem we kyerɛ wa abesom sɛ sa tam no uyi maame no boni aye obi ka sa asem we kyerɛ wa abesom sɛ ajeso ene pa bonini enti wo ne maame na ani ne yi sa time no sɛ boy ne frɛ wa wo kɔe meboa na ye ntwida na pese boy ne san akotwie enti na ma wo kɔe bra wa mo maame na mane because unim sɛ wo ka kyerɛ maame na maame be ka kyerɛ sɛ menko boy ni ntwie na eye dono na wo dono no otumi twiw ye ana wo hwew ye e na wo nka no kure bi nkyerɛ ye eno na hyew nkuran e ma wo san akɔe eye de he options miensa choose why
me ngu me koko eye de hia oka chom so be hwe me de obehwe na akoye no hwe ache eye de no san ne nyem de otosumienu na me kwa na nchen ye ya braguo abatan ya braguo hwe enei be matumi nya akokoduro didi oba maame ana ne papa atem bema eye de wo ba no behwe ho sebe wo yetiwa watoto abusua ase fun call keke ena boy no sande ji wo free maame ne nsam na nko betumi anya akodo aka kire maame ne se me pa na mi ja wo ba ne ma wo se mi nya ne ma wa boy no wo se ana first no ye bi I say kai obwa wo shi gina ne so no wo shi gina so meboa eye dina after 1 year no me se wo frɛ we ma wo koi dia na hye wu nkran ma wo koi oka chom sa membra na obehwe me ne akola obehwe wo ne akora no aha afei okoye wa frɛ wo wako okoye kamunsam kyerɛ yɛn okɔ second coming no kamunsam kyerɛ yɛn me ko on okorente dan no na ekotena ewo hwimhwidiem ho to aso ti okotena am no ka kyerɛ se biewa no yekotena am ana o se nya adwuma no no nso nya adwuma no yemfa nko me maame ho no to aso ti okoye me te wonum nti de bi na oye o ka kyerɛ se ane asetena na yet ndi se ayeden nti ada say odem kula na ekọ ne maame ho for week bi ana month bi sabre na nkwada ne wo sensen na mba penye no 4 years na ketwa ne wo 2 years mfie miedu ni mfie 9 na ode omo kɔ hen ne maame ho to aso awo tepa kwa minsia to aso nti ya na ya kɔhwɛ o ma na se obɛmo ma ba Devi okọ ho ne ba sana omo kɔ yie bi na wakonyo ge bi a wawutu wo wɔ kwa minti ho en omo kɔ baby obi young ge bi wi no omo kɔ ye to omo kɔ ye no ba sana wakɔfa girl no nti no ba ka kyerɛ me se mfa akula na enkɔma na ma me kakala to do omo kɔ ye no afi o kasa no wa o kaso me nkɔhwɛ nkwala na kwala wo se a o mo ho ye nti me de o me nkɔhɔ nso osu onim ho do nto me nkɔ me nso na o me wo keto no ne me kɔ oda o kasa wo fra o ma me nso aka je no o se anyo ma me o ne ma na wo ye nti ma me nka nje bi a ye mi enu ne ye se ye everyone there ebu o kwa adwuma 5 cedi no de ato meme ho o kwa adwuma 5 cedis wakɔ nhoma sika for the whole day oba nwumra no nso 5 cedi bi won so oba osu niska ti saate ti na me ma me di phone di me na me friend me sister na me ka kyerɛ no o se na me ti boy na me se o de ngwala na ko minim o me enko hon so nko so zata me yesem mbake to ano at the hospital so wan kan kyerɛ me da eno o de ko fa nti me free the one no de ko fa again ne ba edan na na nti wo free ena matete ni nti ema wo free dan ni mu eba ma o eba o ma me ho nti wo ba ne o ma ne nka ho Ote wono asem na wo ka wo ho ahi bi eye me pa sisei no ho wa ma me abregu abaya o mamienu 2 years any 4 years wo te wa wade ase a be ma na ni nyina ade o na be ma na ka kire o se me je nkwala no de o makọ me ma me ho e de ne ka wo ma wo opene so ana wo te ase kire se me no mienu na te adenti na apesa wo gye ye ma e de kɔ o ma me nkyɛn wa kurase de ne ma wo pene so na me yare nti me ka kyerɛ nse me yare na o se ne
omo nkwa ne ma me wo kakla na ya na wakofa wo ma na o yare a se wo ma me wo aputuo gya ha ya na tepa kwa minti tepa kwa minti ni aputuo gya he fa na nkekwa wa so ma ne ma me na wo nkula nto ma me mfa no ne ma me na wo nkwala no Otec 1029Fm. enti wo free dan ni mu no e na okofa girl na wa wo mamienu no e de ne ba e dan ni mu isa watete wa ma wo ko ma me ho ti wakofa ne mpena foforo no e na de na ba girl ni nso ba no o de ne mani mienu nyina baabi girl ndi wa mfa ne mani e chire na o de o mienu ba e ba ho enti sa tam na wo te ye no edie na wo nso ye wo te se wo free ho no wakofa ne mpena de na ba o ye sa tam na me ne ma ebi wo ho no nti me ko ho me ko na o ka che me se ane edan no won wo ko ka chere efira ne se onim me baby anti dan no onje ne dan na o tu afri ho won han bi nti ohu me dan ma wo mpa mu me mfrem onim baby abi enti wo ko fa wo de oma no me ne man de ko yi tu go abonte sa tam no wo ko no ayi wadwen se nka wo ko san na kwa akotena ana nka wo ko akofa wo ne oma sa me te san nem ame ko wo te so akofa ge na ba ho no broken heart ba wo so meboa mame enyo ba na wini ba ho a pam no we are wini we offended am fa ho sabe ye wo wifuo binu mo ma dwen mu da ho enya mo masam na meken eni ye wo wifuo binu mo a wo ma dwen mu na ho sabe nsam fum akaka binsam nkwasi akeka atrutrasam sankof na asam na meka sa wifuo no ebi ba ho a fa badwane o fa ni dwane wei wote sa boy na san akwa akofo oba foforo na badem wo no na ni ho hancho obi je ne be ma wi ni bibi e di asem bebre no enti uko hu sa ga ne nso wo ho o te sa me ba o ne so ma ne e firi ho no mo o ma ne lie frim enu frim okay enti uko no san pam wa mo amadan ni mu ma me firi dan o pam me firi no okoka che firi anese dan no won ha bi nti me ba ho mpam se ye wote ha dien pa ne wadi hiade Elena de kan wadi hiade pa fa kire me wote he dien pa ni hian acho men anse kwa me friend ka chene se de se mama na wable nti on kwa han dan mama na me ne nkola na ngote no mpa adwuma mama o ka cha me se yo wate e ma na anse kwa me friend mama ena o ka cha me se ane me ngo pe bi na me bi surprise me kan kire se nen o de beba de me before the matter blacklist o friend na or the what to blacklist na what is say yes o ko asori bi asa asori ne yes wo mo kire say ewiase be say enti o wa menhwe aha me mbusa wa asori di asori ne mfa me ho nya asori ne nti na wa ha enti fa asori ne to nchen me na me busa o say what is say yes o akosum bi mu a o mu si wiase be say wiase na e be say ni nti o wa nhwe oba me ana o ka kire me wo no o ka kire o o ka ne say ne kire me ko o ko jenkura ne sika no o si no aka 4 years time 2028 we are say ba na we nti o de akola ko school kura enhunya nti ono de school ne de na adwen ni so de nkola anu be ko school o ma ne ti ase se o ma me na ehwe nkwala no wono onim oya we enti o ma uska se fama nkwala na di be ese ni o ma uska be Yaw Beba on the offer ni be a wose enkola na me for mo mble no no hwe wo na ade okay atie for ni adofo
ya semo mabedwafo wa ha den pa Yehowa ne yehwefo ono anso na boa yen amoaye ne a den amoaye ne a den shanenso sawiye ye kan ebenage ebafo de fie som tre no enuomiensa ebenage ebafo ne de aba hepa plus paviplasmos na se enuomiensan se unya bi na se ononomo a ebeboa wo ama onipadua no ahoden no aba ye kan sebe sa ahoden ni ho a nipadua no ahoto ni ho enti onipa da sanie eya pe aduru a obenomo a ebeboa wo nipadua no ama nipadua no agina brane sa aduro no ene hepa plus paviplasmos sa enuomiensan se wunya bi a onuada sani emfa nya akwadro enuomiensan nyina ye woni nyina bia nsuo miensan nyina ye wo bia nso topa ye se wunya bi na sa ononomo a eboa nipadua ne papa mo asroku yade de mo atofom esikyire yade tete mo emujabro so hamo mo atenka ateko mo aye mrempam infection se hamo se wom dwene nipadua na ho den ho a saa ne omani nyina na ebekọ ama wonso wanya unipadua enti me kasa enawie ne makamfo hepa plus paviplasmos de amawo se wonom saa duro we ya eno na wode dwene nipadua na ho den ho ma general well-being no agina yie se yade bi wo ho a obedwane se yade na fe no obeba ontumi mmabio enam saa duro yinti na won hwe ba bi eto nro Ghana ha bia no uwura mu a ubenya bi your number is 0542 77 8572 and 059 13 67 898. Unya fresa humeipe. Dr. Ebenezer Ajimai Bejeso ono be kasa no obebua wo pa ama enepa enso atumi akoso de amawo. Na we traditional Dr. Dawood ono ne panyini pa wada Dawood Aba Hospital ano anuanom se wo ba ejeso krapa edania enkane na Metro FM ni womu no saa dan no amu na se ye yi amene wo kasai Dr. Dawood odini dwuma free papa no wabin oduma nkoma de ne ye adwuma owaduro se wo ye obi asroku yade de wato fomo a ordinaduro bekaw onipa da sani ubenyu ahoto no asan asore wo ye obi a wo pa wo wachini wunya bi woni papa ne mompu ne mpu onye nhwehwe mu hu na de kode akofa saa ha ono aba no wonfa na duru nkan be ma se ye kasa wo be ma da fom bem wo ye ne hwienye yie wabre o onuada sani brana papa ne nhwehwe mu onfa na duru nkan akoma brefo da so ye adwuma no pompi mogya yinku ade esesa wo be ma no enti ni mogya afam na tumi ye adwuma wate oba fa brodo tete o koko ekane ho a na fie jadum woni ahoto obi aye mrepa wo mpam 2 minutes no obo ni nyina Dr. Dawood papa ne wo ho aduro tata be ma ya ka kire se wo hunsuo ntumi nyemba ebi ameka se wo de no nkwamo ani nyina ati atete ebi a wo hu se wo ho esane nenso hwe ma ni nyina no papa no be ye waduro se diabetes esikyire yade ana mojabroso enamu yade bi no akote ana odwonso semu prostate no wanya hawo mu a ejeso krapa is the location. Dawood Herbal Hospital papa no obeboawo ne number friend say ya 0244 886437 and 020 168 1717. First ahuma we say ya na woni traditional Dr. Dawood Monkobo na dia wonti ase bia na wie nso bechirim na ode amawo awie ise cheduma se rural bank plc se wo ba santimai mu anya asem ketoa o sika kora bia fi apema hankora dua wotwe 1980 ene baaye enti obaaye emfinhie dua nan num nie ya wo branches nwotwe mobilization centers miensa and still counting se wo ba se cheduma se a ye beidwa no wo ba adwira
ye be GPLTU for dano se wo be Kumasi akwa abere East Kenya ase a kwa abere Kenya ase abrosan ase ho station ho ane ye wo ye ben M school no wo kwa anwonaga ye wo Jenedwom ho wo ba aboabo a ye wo post office nachi aswanse kwan yi so wo ba tafo a ye ben club 600 anamo federal school no wo ba aduma ye wo boss FM achi ho Moizongo ya wa second station mobilization centers no ba ko wa nyina su in the address Chedumase municipal ba ko wa Chechewre in the Afija Kwabere north ba ko wa Adidwan in the Kwabere Mampon municipal na wutie mi a wutie mi emfinhie aduanan numu ase Chedumase ba ye wate won asem da bi kire se sika korabia ye sika korabia odi no kore de ma woni ye ne wondi dwa bebie ordinary current account wa ha corporate current account and no COT savings account bosome so a nsi ho kra mfaso ba betoso susu account me bada achi account no tonka kranka fagu bani tri so ebeboa fixed deposit interest rate ni very competitive and ye money transfers ahodo wate entibra ena oni edi dwa ye ma obesia e ma de trewa dwumam de opesa ode ye ne ma de ye ma akuafo besia ye ma akuo besia ye ma susu besia overdraft commercial SME ni commercial loans ni nyina no ye ma bi ye ma ayie nso besia oho ho akyerewa ye beso mu amo aye ode hye na yie wate ye number nie unti bibi ase afre ye eye 050 168 2737 and 050-161-7924. Unya fresa kuma we ya. Se Chedumase Rural Bank PLC. Ya beje so. Ya no be kasa. Na de wonti ase bia nso no. Ya be kire mu ama wo. Oni adofo ya wutie me. Mu afidie ne na ha. Mi twa me ho aba. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na se kura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kadi wom bia kyerɛ me. Na edi be pa na me sie wo. Wo di bibi sie me da. Oh me. Ade minim. Dia me dia sie wo ane say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ene mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi ene ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bebia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokuram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye
emre. Future Life Smart Food bebo. Afei de aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu. Sana diabetic theory no so boa wani a enya sichiri yade. Sickle cell, typhoid, asthma, brantia ne maba wa kwa gym. Mompe high protein nubinto. Oba bia opese ne yefunu ye flat no. Wo smart fiber and zero smart food a Future Life Smart Food diabani. Ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ya ba omayimu and crime. Wani Ghana Telecom University no your opposite. Kumase wo ben sofoline alignment. And atema ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that ho ba. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yen si yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic. Afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. Oma ben papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wota frɛ ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre won pam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ma Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokobeng a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama wotimu enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye mi koho sisie we di oponko pedentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adifawre ni krom hadie wonkwa na woni ma de pa no pia unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni how adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pa hene no se me mo kira kwantam na me ho preme kumase hadie ade hyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no Wofana se breko sisika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo atre wɔmo nkwaba mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔmo di mu akotene ɛyie na wɔmo nyuma pa wɔmo ɛyɛ no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account
savings account, susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo AAB, Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, any mesumi yabosi am de betre madwuma na kwambe na mefoso amesabeka bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, na no dia ye de ba abaye dwumayefo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Sechadumas Royal Bank meni aje omohyehyɛ no ho pa. Ne me hu omochi akwan we. Omo headquarters no was Sechadumas, omo ben edwa no. Edwa nso omo main station, omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya ase omo ne Methodist asafo no na edinhwe ni mu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asoase kwa no so ho a. Post office no achipe. Tafo omo wo club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo wo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi. Enyina so omo ne nursing training college no na edi enhwe animu. Asante Mampong municipal adidwai omo ben health center no. Chechire afija kwa abre omo ben police station no. Enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179924. Such Dumasu Rural Bank PLC, the bank with the vision. Yeah. Guess which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Bochie Movanuaya, Bigo, let me feel it, Cola cocktail, Apunana, coconut, lemon, lime, strawberry, tamarind, grape, orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel it, vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel it, vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of four, Yadamwasi Bru, Yakoya, Yasaba. Ahaya 102.9. Otec, Asem Beba Dabi no, Enna Wasubuswa, and then we are Uti, and then we are hey and live. And then we are Abigail Nako, Wasana Krobea Asante. Always Yankopon come hono moamo ewo manam ntuo nyinaamu yadase ene len owo Atlanta osi akraya Krobea Asante kan ho eburu Yankopon hyiramo ene modwuma pa yenso yadase Queen Rockland osi akraya Krobea Asante ne enkran dome Royal Faith Ministry Church ena mewa mehwemo yate eburu Yankopon hyirawo Richard Obimpoku and was see a crack den minie so woba so wase sentawizas ha and now we anya some ketwa yenso ya body mu apa nana yetie na yes sign so ehwel mate yenso ya damwase awiai maami afie nyameche one ne ba Elena de ene woyenim ha asemu a esie asemu a ato akwadai ena ne maame ene ne mienu ewe yenim ha maame ye kan ye ke yo ho obi tenchan a na se mu obebusa ne se eni pa pote ne kan wunti a oba no second coming oba ya woje no okọ wa nkrawo ofa ne ba na be ma na frɛ no atete a be ma nde fam wa amfa ho ene ofa ne ba koi wa amfrɛ wa nka hwe ankyerɛ wa kwa san akonyem wa san wo ba kwa ka ho na afi na akɔ nani a ɔsen ba oba edi ntine ma wo sa agye no me pa cho die ntia ma na ba sa ne die no kwasem na hokora me ye bibi kakra kyerɛ me ye madwene se ka me kora me nsu mu na me hwɛ se de na nkwala ne si gu ho na me kohunu wo mo na se ma mfa nkwala na nka sa abere me nyini se sa wokɔhwɛ de ma ya ne menu aya nka o mo ntia se ko mu mienu nyina be wu wo boy na ma me nsem san se ba bia me kohunu wo mo se na nkwala ne wo no eno na me de me pagya me ne hwɛ nya me se ma nso nkwala ne mu a
enkwala no ebewu afiri ho oba tayasem enu nti ena ma me de yes ade good Dr. Mankwa akwa bebru akwa yaja na umpum te say otwedi ampo nyankopon adaroma ananum tumi nti obo ade na adom me ho ye pa sure enenso ode adom yen odom yen say ya emunsem na doso ebi ye yade sebe obi tumi tina ne to so kase manante ya bre enti se misika hye ese de ewuo ba be fa me kora emefa me metisi obi kansa ya na me yora ho kire se sebe batakari adoso nti amaye hunu papa no ena wie waba na wo de wo natural no de wo mfani agro adanse ya manfu odi efa ho nsososo wada mebru ena yaduade ye ne wahia CMBB akra wo de medo asbi masado otifo no ahwefo nyina ase good mefa akwanya we nso na ma adankrofo mada nipaku bi ase fiara na edimo fa na otweda opankro no okay na I am free nkunya wona mo fa no kwata bo ne bra no gas hene kra wo ho okay ba nkunya fo no be ya ade ma na ye fe akra nipa ya ade osai sure to le menam kasa fidi so na magina mabusu apanyina nam na madam nkunya fo no mbae ni nyina asese otwudi ampo nyankopon hiro mu amen de omba hwere wo mo fa ni nti ni donti on be nyina wura nyankopon hiro mu na mu na wodi anya hwe okona abusua tepa okona abusua na Dr. Mankwa megina ma na mu da wo mase minzo mba na bebrebe ni minti no nse wi mo abo adem de ada anso Otec de se de nipa esitie no to mbeti se mbetene kasamfro mo se ye da wo mase judi ampunyango ponhira wo mo no mo mahode ne nkwatenten na yire ni du nso masa abeboae e wa urade de mu nti amen akrama transi na wie ye transi a na ye ni wo mu a wo mo chimato wo mu haw amane ena anya because obi se ade amma bre wo mefa me o mefa me nko nanso uton ya de na anya anu oduru nse wie ebia na na obi de na fidi ato Otec 102.9 Dr. Mankwa already fear ba center panyina me da no na me no madi ahia yi enti utia tie ne tie ne number no fa na beto da na ebia na wuchi ni peme nanso na wunyame ba wunya number no so nsa akra me trase bia obi wo fa number no no o ma bo obi hu dodo na no de ama no obi wo ba ho nso ametimanim hwe mu ye pa safo no metimanim hwe mu ye mom discount wo enti atrase ye na ye duada ye trase si amede number no betudwa na wo mo tie ni ahwefo no nso mo hwe TV no no mafa number no ye 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 akra ready for ba sente ni ba bia okunu no mbusi red park good mesi so foka no kumase kayetia oso gbesi atwuma kwa homa ula bank nanim usi ade cross kwa no o cross apraja fo bi gina ho musa so opebusi taxi station odo ko an ka hwe no ansa me kwa urade fie o meka se ho na yare sawo dollars ndo baba asumdue kwa so sure ena wiawo a wutie me se yade bia mo black wa komato yam ewura nyankopon de so fa de apro de atete no aye ne ye ko ka John 10 so wi forma diso be wia no akum no asai by Christo de oba so fa de apro de atete de asai no aye ne ye entina wutie me so wi so yade akura nko bia tewaso ne tie o ya de mamoni dia nkasa bia meni anu aduru ko enu na buru be 2000 wow ya de ben akura me kasa me ubi di efo won say kokoko ne ofo ba ni nyina ne se woni ma yesa be sepa no ko nyina ha ba no ya tase nyansafo kokoko efo so bi ko ho abeka se kokoko ba bia ne nye kokoko obanum kokoko aduru science bo bi di bi ba me wo me hwe na me so yefo me kire na de kakra me no ba so aduru di anu odin dodo said the Dunesi ade na furu ene nwanwa wow me kire no kra o se bia me ma na duru me kire no said the ka se mu ba ye ho a awurade fie de oba onyina obi obaba obi ache bia no anya hwi nuodu anya kra ba aduonu bi de obenya de agu ni trim ye se aduonu so wate ma ni firi ni trim o ye kire no ye tibini ade akira na ye so nsa na yakwache se duru kwa ko yusu ko de bia me ka tum so oba ho ade me de be ma kra mo ani nkon ka sister de me kire wo no ko na tumi ne be tese me mfa ma na akoye so ahobeto Krobea na ni age
saa na da bia ye no de sai ade nyina no scan kra de ane empese obi kanfo so waduru obo so na tie kudu ene ye hwehwe awia wo a wutie metie ne tie ne ye da bia me si tire de ase kokrumutie wuntimi nsa ahomopo ma ne ye because wuti bati wuntimi ntrase ba na abete wo betrase enti wuti de da bia na mba mdi ka aka ho asem eno boy bi bagie aduro mo be 2 weeks ne ma meti wo so ma ya na no friend wo so we die no kwasem wo so ka no kura kire me iseni maame da woda won premium na emu maduro ba ko no de anka twade fra no se wo so a na me se kuro no ngui won so memudwo no mudwo na won te ya oni biem utie mi na awie na oti ade koranko me pe koranko da bia me ya me kase koranko yese bia ye kase bia ye ju obi ska di yenim yesi do onim tuni ade ngina promo ano ntime ka na me ka na yeze twno no na me gina no minim ba bi minim abo akoro fa ho ntina me gina ofidie na masum nkwa masum tu tie mi a so so woti ade koranko me ka sese obi wasi ni ti no ni fa ne dwane kinkim obi won so wasi ni ti ni mo endududu obi wasi mi ti hihye me doctor obi wasi ase emo bi ni na mitiri mu obi so se mitiri na se bibi pimpim mu o hwefo ma no mani so nyina wo me ti yade na kofa aniyade abre me mani prunsu mani ase twa nkyene mani so wo me hwe like ase rombo bi ato ho obu won so ane de na aye koko ne woni trim koko fifi ho apie bebesi woni so ese ete ndi wo koko bi abesi woni so adane tebia de brawari fie ba center awie me kasa kire wo mom wo ha ne amane me nka nkire obi ono yade wa yare da adame se akra ni sisi koye me ya wo ketia na mu sese yade ya se yade anya wa obi kan yade aso ka so ha no no nkwa na ode oya ahodo nya ahodo ni nipa ne ye onyare da enti wutie na se ti yade na ye wuti na ye oya saa ma ese nka aba wanum wuntimi me nipa de tum ni kabla radi fie ba center da bia me se saa enka ni nipa bia wu kono waduro ma no oboa enko ade ni wo trim e kuro na aba trim o kasa ne pampa ne ba wodi wo ba awurade fie ba sente be mo waduro wodi aduro de be man de be kye so kokoye no se tumi ta acha me kye so kwa akoya akwankyire okran sa na adon sa so aduro no ende sa na ye adwuma ho because ni padua ye honhom ntimi nkasa nyi honhom mfrim enti ne ho ye heba en spiritual center no enti wo tie na se tiade bi akofo wasonso abobo antia ne ya na abeso no kon ni tini eba ya bo sna no kon so ye ne ya obu wasna masum so ye obu oti dede wo teme wi dede wo nasum bibi kasa wo nasum obu won so abo sna so ye ne chi wo mom te kasa nde ana nde ya hombone lai e wo makwankyere wo ne no ma de mom bobu won sna so na asa ketechire bi hyem na aketechire ni su na ye chi sa nkrofo no de teme wi tumni kabla awurade fie ba center kira ye brada ye trase wo mfam honamfam cancer ni ye free uba machine bi ade be obi ayi free na emom no de yesi ya hwa ma ho atode a na obi busam doctor na no ne boy na me say ade pa bia ne boarding ma men kan kire ko pala kra no abrochire para ne boarding sine de ton 11 series 22 series no e 50 series na ade ewum tu ba ready fie ba center abajadu papa ye nsuro sika akra sika na e bi pipa bi no matwa no ma print so endi se ba so di na so ka so wuni a mi won ma bo sika ba die nu ani asabia buru wo so ye dimifo e na amadie na akotam so okodi asa ne so asabia buru anu so ye dimifo because ebi ni so obi fa brother obi o se be yi mu yi ama no 40 million wo so oni sika wo kwa akoton no ma ba ko twa na hwa amanawu omkobu ni da ni sika da oburu 50 million so enti sika ne ba die wani so wu ya asabia o so misem ka so wagimi no e ba die nu wadi emadi enkodi enti utie na so yade akwa nko bi yade anu ode amefa musa me se obu okidi yade akwa na me na asa hunu doctor na ujiska kese ya no mfuse duro na yeye no sabi o sabi nyesika na yade po ba sika na yade kope na yade aba ba ya duro no enti usu sika ho so so owu a sabi o ye wa wasem o ba mo ha da bia me se wa ba nku o kana de dem wa na aye de ugodi o so na asem ne da me se na me so na ahododo wo enti utie ma tie me na wie tie ne yese wo yade bi ti se ti yade aye ka ho asem obu o se ase de aba bi bo mitrimu a o de tumni kabla awurade fie ba center bagie duro nwaso na duro na no odin no bagie bi na so di adanse se de amanfo di adanse no akranya no nko ene yesa no wonye ti yade nko wo tiem sesi ana se wo ne wo se wo yonipa yam Krobea ato yam a tumni kabla awurade fie ba center bagie wo sa duro ni bi air condition ho bagie bi na nom na ahonto na akra na me ka se koko no ye ntwa so once a man for kokobu de se o ma start de ba adanse e ba na no odin utiem na tien ye obu o se me ko ba bi so na se me ko private a na me kokobu na yi aba eyi ba wi a wo se ba wi na nko kan kwhye no kura ya asem obobutu wa pna sana edwuna kokoko ntwetwa ho sa epie ba na papa na muje ba wo wi a se dwuna asa na wasa kan de akohye utiem na sa ya de ni bi wo so a wo kina tumni kabla awurade fie ba center bra ba gi aduru
koko ba koko no we na pio no so wo kwan ya fa so ye na duro ho ene ye wodi esisi nipa ho so ho duro ho ene obu o se koko no ntimi kwa private moja nko a pa uradi fie ba center da bia me ka me se no ye de more na ye no ene ye ho duro e more ya ye die ya na de be na de be fra duro na be fra na me de ye hyem butuma men kama wonte ba ba ye de ma na anya num se kima moja na wokɔ no obitimi for doctor me no me 3 days ni kra no me kɔ private me hu bi 3 days po na aduna start ye adwuma me nkasa me duro ye 3 days me nhyɛ brand to me duro so me kasa me so obi wo ha wo no ma entu ba me kasa wo ba no duro 3 days because me nsa yade se bi urade na sa yade na maye de maje hu sika di ena yade ni wowo de ne bra so na yede wowo entu tie me wiense kokko bi ayew ena akwa kokko na sa of fistola ho wono nso besiwa ono ya ne abona se ba no no bonse ho ana apai ena obi wo pai sa na ne bo afu yesi ni kokko apai o kasa no ko ntijai kura mi eja mi ntijai on ntijai bi kokko na pai wo sa ya de bi free store akọ hospital na aka kire wa bra bra di fie ba center e operation Krobea saba me nka hurunhura wo mom di ba na ka ho asem ni se bi nya me wo mom anu asem no ena ye gina so di adanse o ndi se bia ye wade tumni ka bra di fie ba center ena kokko no so ya kasa free store ba akọ so won so be su tu apai a bonse ho ana animu akata ho ana apai wana mo se ono penam nam empanifo fra na abo bo so na ho no mimkum se bia boss ana se unya no adu ablawade fie ba center se 1975 fo aba o madu hen ko 1984 abaji adum de ko entu de abraya de na bo betimi ajambe unkwa na nyina betimi no atra senya eduro na yeba na anu ode ayo operation kura na be sa aba entu tene sa abo bia bo na awia tumni kabla ablawade fie ba center ne amu aduro misi ani ba bia okron no bosie red park me number na etu dwa me so ya frɛ me number na 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 33 akwa ka se wi wa wutie mitie ni ekoburu nyamo ya de bia me se me nkasa enyi wo se mu mfrim akwa ya samna won waso bi obi wona ma bo so tidede wona som aso bi kasa no oda no oso da no obi da obi obo nse oda utimi yire ni atutunu botom atunu botom se ni pakron bo se betimi ehia ne sa onya sika bia na sa nkrofo no ba hu makromfo wo so na se obi wa spiritual manager bi so tatawa ya yen samna ni bi wo opede yen pusa na fadware ya be pusa bia ma odi adware opede yen fa no anam ne di ya be no bia ma odi me na obi ba wo se na ne buse ya ne ya sa wa kwa nkrofo bi wa me hwe ndina me so de ba yetumi na yo me ye kosua bi no ba ye aduma odi wi wo se doctor menti ade ni bi ye ka ne se amon kasa bia me tra radio so na aka o empanifo so pinche nso na ate se koto e dai e bowa na apusu nu nu na ate ne kanka e tell brother e class odo wo hawa amani bia fa bla radio fie ba center waji shop me so person koto ade wo mfofo person obi shop abra ye mo akwanche akwan ye free nyankopo akwan ne kokoye koye na sika dua o sika me si edua bra ne enua o sika ma na fa ye adwuma enti wo tie me na awia ya wo prostate cancer abra wo stroke abra diabetes abra pressure abra se se me ka so bi asoma aba den o hia hira o de tumika bla radio fie ba center ye ntu ase ma ho na ho nto me de number na isa atudwa number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 33 Radio Fie Ba Center piafo ho na ayaresa wo e giant transekese bra cancer oba ya nyu bibia de bra na mo oba abo ahun se bia de doctor me kire wo no wo so betumi anya sika na ade aye sika na de ya ade nyina ma ne wieye ti bra ma moya de so ankase me nia no aduru he ni afo nyina muntumi ni kamera ma gi aduru eno am ko slim ko fa aduru ba me ba nyina e no anu sisi wo e cha bia wo office o gi aduru Radio Fie Ba Center bra na beje buru ewa urade di munti amen adofo Awurade Fie Ba Center Dr. Amankwa na da no oba Kumase hakronum bosie red park hona Awurade Fie Ba Center wo sabre yi doctor sorry diaka yesa wo befre no ade biara a opese obisa no de opese ote no obechirim na ode amount 024109
3915 ɛna 0549206633 unya fresa ahoma we ya doctor amankwa abɛgye so ɔne obɛkasa na deɛ wonte asie bia no ɛna wiei ɔbɛkyerɛkyerɛm na ɔde amawo ɛna wiei udi de bafoɔ akwasi chei okɔ Mommy's Dial Educational Center ɛnɛ bafoɔ akwasi chei wanya afeko ɛde aka omfie ho akwadai ɛnɛ yɛ wawodai yɛmpai bɔ ne sɛ awurade nyankopɔn botaye a wɔde bɔ wo ba ate asefo asase so ne papa mu no ɔma ne mu nka mo mfa wo so ɔma wo nkwa husan baafo na wontutu wanamo emfensie ɛna wo papa Amos Chei Ivo ya wo Otec FM ha ɔne wabusua nyinaa sɛ wo fa kwanya yi so ɛma wo happy birthday. God bless you baafo yankopɔn hyira. Afei obidum bie nana pia ene udin oyepa ene Promise TV ena oye wadwuma ene obidum bie wanya afeko e de aka won fie ho na wunua Madam Judith ye owobuadi ose ene ye wawodai osire nhyira enkwa husan ene nhumumu e de mawo happy birthday. Arafoni adehye enkoba ye die maami afie nyame che one ne ba Elena de ene de krachi bia ye feni Peter Mponsa aba yanim ha owo hwimhwidiem sebe odada obi ba nyem no first wine ne maame nkobo ho ka na won sanda da no second wine twene nko third wine wan fa awura no anye he oba wafa na bono na wo ene na wo mienu o wadogo no sese wakwa akọware oba emamunum ene kura no enkoma we ba yanim saa no engine room jataba ono nso frɛ crutch no ye Peter Mponsa no obusan se owura asem sei ena maame ne ba e de aba betu yanim die na awoka ho ni ade wo mu na no se de awoka no na kure na ba bela kata no ne ma no kwa dia o fe na oba me no wawo me na musumo ne se ye oba me no wawo uhiska ne ade osulebe ma wono oba no obi we bia na ono no kompreni kwaya oba me de ede ne fa so enfi enti okansem na aya na asaya mebo ema eduru be edu ko do ka chense oke mi fe de ya asa yi kan won sem ni ade na ene nke be ya to ga chewiti me too ba ene nke be ya ka man kwa no mra no e ya o ma na nko ma ba o ene no be kan no a nkwa nkosi wa nyantu endu anyantu me bi ameso me tiase enti pe do ba be no na ma ba tia mi se oke se sa ma ke bi a me hu ne se be na etibebi oba etibebi aya na abelebi a se nkra ma kwaya aya na oba no ma nkra na ko papa no ho me pa cho bo ane se sa na tie bi a adenti na se school for ma kwai bi a o ma nkra no ma mo na se bi obi bi school a o ma sa ba back ana se nye ne sa akranto na nkra ko school kranto na fiada ko fiada ya omo ya ade be chekwesi me benda omo ko school no enka ma nkra no mra no e ura de pera se me juada na oba sa ba on back no da maka se bi chi na no ko waje ma me ene so ko waje ma me dia ada se eja me ma o me no awu kwala do ma ba na nkra wo ho na abili bia me ka se ma nkra na ma mo no ma o ma nkra na ma mo no ma die ene ni se nkra na ye me dia because ye me dia nka sa se ni sia ma kan ka won twuma no wo fo me se e bi ntia o ma nkra na ma me nte enti na nsa na me diska ka se o tem se je se me ho se wa ma nkra na ye aba me ho ansa na me so no me kra aba me se ni se wo de o ma nkra na ba me ho enti ni ye se no ska ene ni na kwa so no na zo mo ma me ho no ma dia ene en tremi mi chame e ya u pe se dia ebe e fi me ho e tira o fle ni sa re ti se di o kana be ate ne ma me no
Mene wombe freno ene ne nkomo no se ne nkomo ana ye ne ne ba no mu ana ye fere ye hodi ye ho nkomo abele bia e mo mere to blada ba ko ne mo fere na mi chense sin ne tie na su timi ka na mo we se bia me mini problem ana ke ni me bia meke na we den ka se no ko po ye school se o de no foro ka ko mo ko bi wati na no ko ye no ko sin no da mo ba be nya danse when you dance a crop of women say the buyer crop the same. Would you tell about the say that Ben and Obana for car, Abba no move ya draw the pass out of my minister. But today in Tina, I say the men not be say, and so so damn me, person on Babam on the which is Cadia Felania. I'm a man of the family, my son, chair, what today, the abbess many enemies, the thing they show no, they think said you better in the I don't wait I don't wait in animal to say I believe and a day and it or double by me in the end. And that would be a no more permanent so and I should be an ornament about my baby as I say, when you and say, Madame show, was in the India. Oh, when I'm quite so, yet can only was a quite say for quite be so. Say, no boy. I'm going to say, oh, I believe I am a maybe a cow and a honey of a party until you do be a big no many figure crapona, or man can a bit naba, no more, or my bit naba, no more. I was all fat out quite this, not those me here can have for them. Now, President Cassan and Joe. Or my first school crash here that crampono. Says 2 days, just 2 days, oh, the phone can catch him say, oh, ma, or bow for the young show, man, I'm about to be a man. Now, what the Oko and the Bama for that? What them grand Cobema for Honamana? A great chatua, Oma Kalaniska, a baby. And maybe men to me, Cassette and Net, and I Mela, and I said, no, and I said, beyond the pan, I say, you mean. And the name to name today. Ache. Men cancer. Okay. What you are company for be any? I'm my friend. What you are telling me, and I'm papa mpueni. I'm my friend. As me who dana. Na a village. Ana little flame. I'm a military sakasai. I'm a Mrs. Sakarias or the Kabia, I'm so much in say. On all our planet, on all in Yakora. Can I be or no more to run a more mamma honor? Emma. Enya ebia point bi nyina so ansa na ebia bi ho no mo say bi o so we dey tu bi ani bi akwai sei na mbe na fa so a wetime tu sa na mo no wetime nya sa nyina so no enti no no wi ane nkasa e mo no no che se me me ma me ke nyina pa ke se ele ni mo mo na nya akora ono no e na me say ai because obi awo mi ere bi o ya akora so wa ko be ma ho no. Let's say, I'm oh, man, with car, and only different that, and what about being at 1 point. But who won't mean Queen Pano? Not a baby, I would in a baby, not be a baby of a bra, and yet according to Iowa. One will have not a baby, I'll be to also when you're sad, and a beer. Not a open for them for quite better. Oh, dear, but I say, meaning the old penny say, what do they have? Now they're quite to you, no, they're not a quite to you, and the man catch and say, meaning I saw no than I gave my or my mere Baba be cementing a minimum being a company and my wallet. But the woman back as a young we are not about the far. I'm a Yemen, I'm a castle when you, and I'm coming in the castle when you, and I'm out of my dear manana, who be just I insinuate. What does open? Oh, meaning as you see, a trim. You see, a trim. No, and no one could have put on only in any of the city who, and your mamma or mamma no, or another just one, and a baby, the near man, I don't know. A quite bear so now fast to see Ellen. Maybe I'm a tenor. If I choose you, I was a bush of for the beast. And I buy the land, the honor no my baby TCO. Empty the honor or and I say, when you have Baba, no one never Baba honor, not so no, so me, Madame for Baba, and I know.
Enti ono so ba hono ma na ase kokoye se ase you know na onia na one na ba hono mo no na danfo ene one ma danfo na ono no mo komodi ye kokko so na ase men kan se da do be mema mienu de ya yesu etu ana mo asa akwa bibi sa de na se ba ko no na hono ma ono so bi ono tunye nya obi ono so nya obi o pedia ede ne ese ka ho asem ni na yetu ana mo ebe fata se ya adredi o mi na mo ba ho mani beka sa akwa no so oba panyin no won fi se okay but ne 11 years mun wo 11 years ana ketwa na but ono so no 8 years mun ono so wo okay menim se bi wonya akwala so akomode wa pe ho kwan abefa so a sa akom ne be free ho akwala no onye adwuma ya wo moja ona ade on ma ba wias won fasika mama mi be den ge nso nya adwuma be den na wo ma no etimi adru be a wo pe o menya adru ne adi mpo anya ho den ni nyina na me ka se me no ene ma bibilibi ana ma plan ma din edru mele bi kurampo no ore to me ni se dan bi wo mo ni nation ni so ba chete mi nation ni edru bi kurampo no woni mi bi nkomo mo che se nka dan bi wo mo hono na ogusini fi wula na kasa na yenye emu adwuma na so nya dan ni bia am ka je se mi akwanye da on for so nya dan na ene ka ho cement no wa ho ni me de na ba ya man se ya ono so bi ma de no no anka kwesi aga ana sesi ko fo bi am ti sesi akwa no e da na kwa no me ntim enkwara no aye enkwara omo wode wo mo ben ni ogba woni mi di se ade eche bia na se no ka na faso amedi di ni ade ana abre bia no wo man kwa no ben ni a enti no ese akụkọ a obe woni ni na be sere enti se abre bia wo man kwa no ben ni wo man ko kwa no na enye se bia ya isa nwale ana se ne tapo ana se wo sa pe no sa kwa nso de bi eyan kwa na edo o maba kwaye de faso a omo so ni bagie eduru mi bi ono no ma be ne baba e ka kire me se ade na me ma kwa na ye de e ma me nse na nkasa ya se school yo ma baba tin wa se school ni bua se nka me fo mo konkotu ni ni na so nyina ne se enka o sa ma na ba no asa babak asa de one enkwari nyina asa babak amo manti o ye no me hu ntri ma bi am ga ye mene na ba ne kasa ka ten se ense se na ma me ye de ka na me di se nfa no mbe ba di ame ma e vle di be se wan kasa mu ka ho aba bi di e me di nfa nche tiri no ho no kura pe na biri o bukuru kura ke ono no mbe di na nkura ne mo na e ba no wuti fa sa kwa no so a how say kamema nkura da bonti ana se kamema komado o ma na se si yes akwa na faso no weto won faso wa betu bibi dia wo fedeme enti fasa akwa no so fasa akwa no so wa na si so fasa akwa no so ene na de cheye na se bebi o mo da o mo na yi ko na se so mo nya dan dem ko na me an ta me am ma dem be fa na mo no so wuntu a wo te da bi di wo mo sie ne sa na je ba ko bi ono so ne no wo ba ko afiri bi ono jina yo kache me se akwa na nya de bana akwa na papa ana me se ni me manu to simpirelo ko so bi bia ye me de manu to simpirelo enti fa kwai se so na me so adle bia me so ni nkra na wo se dadi de tu se bi bia wo fele me Adiefo Peter Mponsa no onu oni o na no azemnie wabra krachi we nim baabi a ne mate di owadwen a wotie ontu Peter Mponsa fo di owadwen because dia wo kan ye sebe maame oba no ada wo de ne for so asa wo de ne be shi Peter Mponsa no de be she de kon ana
eja the okay you one say asema okay Peter no so what me nka dia ono ano you one no say you okay say Peter asema okay na adwene na ode ka asa me na me kan obesa odo be ko hye ne kon ana na me kura wona na wo ba ko ade na me panyina ni obia ya me dansefo masọlefo nyina ya me dansefo meje akura na ya kire se nka me be wan sanko school Peter meje ne ya kire sakola yin ko school eda na me de na mo awale akura na onye 50 years onu ma me di nkoma mo awale na boy no ni di nkoma na wo ke kansam de kire boy no sa na oye do ma ye me no o bebu sa me sa na oye ani ana da bi sa na oye first na me esa kwa donto no ma me di nkomo no na ne boy ne kasa na wo san ke kan ma me nsam no sa de kire boy no wo mpesa boy nani be ebe so ma me on wo ka kire boy ne se wo de ne ma ne beba ene ye kye se wo nso ba betena obi boy no wo da so pe na na anya me na me kan na ho ne kan sa wo da so pe krache no ba cho de mo che yo boy no hu no no ase open na wo mfie sai wo ba panyini wo sai 11 wo ti 11 ni free 23 ni mu a ebe ka sai enju si a boy na wo 12 years emfie du mienu akala na wo say ye ka kura wo Peter say wo ya wenga enkwara nketenkete na adie no asa be gina fon so akasa ankwase asem we di akere akwa we mu ma makontin so dani wo di agina wo hwibo na kansamfo di adwin da di timuntu sa Peter we fo nya sa makobeti aso wani adai mu de wo de o ma me na ma hometie we mu sa adai we me catch it say abaya we secret ne sa friend do na obekọ asam na we na sa anya obekọ obua ba ko e ba ya wo fa wo maami achi a wanka hwe amfa nkyere o maami afa na chi ko ye no obekọ ada na mama aba time bresa adai nanka sa ko we ba be keka nkwase asem we wo fon so de akere enkura ni we o mankara ne ben mi woni ba bi enkura ne te who born dog nyama mi no wa na nim atwi fom wo sa akwa wo yanim anko no betumi afro ma me dinatem saka entu ano na emfa wo ne prime on fa nkura ne mra enkura mo ntena se no no di we yakope ba bi ahye no akọwe wo beti wani no asa anyem no adofo ma bedwafo bebam akura we die se ye jano pa boy no wo be nyem no be 5 ana 6 because sabe wa ma boy na keka nanum ahu sabe yasin nanum entin samfo ne nkwase asem se ya na obeka na nka krachi ya wo dwen wo ma ho sabe utumi ka se esom se ewiase be se 2028 wa na sabe wo ya badwemba wudi sasum we yachi badwemba te se wudi sasum we yachi ka te se yesi wiase be se 2028 enti e be se dia me hwe me ma school chesakura ni ko school ehu ya na wudi sasum we yachi before mama ye ni nte kakra o na nkofu wo madidi ye ho ache dodo mama ye ma ye ni nte kakra mesremo before ye mu binom mama ye ma ye ni nte kakra na de du ho no anu abeka osoma asem de akere se mesom se 2028 wi ase be sai enti me hwe me ma school ya anu abeka ho ye beti me kwaso ani wo Peter Mponsa makobe kowani samfo akwa atiefo ye nana bifo awia me chiachia mo anam yade ha mo ada mebru mo ma mo na mo moto na mo nko ba bi etone aduro bia oba de etrase na akope na bigo heba mixture ene na bigo heba capsules no bi na wunya bi na sa wono no mo a enam yade no ni nyina abekọ ama ho atọ ye ka gonorrhea syphilis candidiasis ni paduam yaw ne wonsabuom kura no wo bra wunya nyana na bi aduro bia topa ye ne hyensuo ne ho wada ka animu fansuo ne memene topa ye no sa haw ni nyina ebe ye free ho oba Misty Herba PFA Pharmacy Coastal Pharmacy Apidang Dani Herba Fredimens ni nyina wokumasi abeya bi okofodwo Herba wasante be kwaye no nso bi wo ho Mr Oben ene Consensus Khama Pharmacy e wa asinfo su ubenya bi na bi number eye 0549 99 92 53
unya fresa homa we pe na na bi na ankasa beje so ene se oba kumasi adumu a kumasi KJT Dubai inside ho no police station ne nchen pe asoye a ne dede Osipes Enterprise ho de wo mesra mu Osipes Enterprise ya ka ho asemi se odo ho to yen so a ahai wu benya perfume se ye kama ope brands bi de se Assad ope Polo ope Club de Nuit ope Metlot enom ne de keke ka ho a mesra wo wunya ba Osipes Enterprise pe ubenya bi ena wo pe slippers a eye ma de mema de ewo din nso bo ne da form bi te se Adidas, Nike, Gucci, Hermes, Versace ene dodo no ano a Osipes Enterprise ene be ma obie ubetumi abetu bi akoton ubetumi abeto ne nkronko eye papa ebo ne nso da form KJT Dubai inside edwanimu police station ne nchen KJT police station no ne nchen ena Osipes Enterprise yewo ye number ye 0249 238370 ena 05025200634 unya fresa homa we ya Osipes Enterprise for yenso ye beje so na Asasu Herbal Center ye ni akwafa Kubi Herbal Powder no aba sa Kubi Herbal Powder yi ameken MMA munso mu die nie munso mi mu se wo ye bema ye kan sese wa ye fo enioma nkoye udrum pamu a 2 minutes ya na wabwa reho ma ne mpesa waho utumi ma nani gi wo mpaso a sebe abekwane a wo bepopo dia wo fufuo dia ma hono adwene papa bi wom eno na akwa bi di bi ya ge bi a osi wo ja no ge no se mabɔ ne hoka me ya adwene nkwan ewurem nam na me de adwene ne ade me de awo no enti mabu me ka na egie firi ne ho won pese obeja o osi da bi wo de so obeja me de ne maboka ontua ma me wa boka sai o se 1.2 billion adwene nkwan o wati ase kubi ne wo so kubi ne kasa ema bema wo sisi wo so ugina so ema hotoba bra Otec FM ha hwehwe Asem Beba Dabi fo no ubenya Kubi Herbal Powder dibi na kwabnane amotumi agina so okoposa Herbal ewo murom Misty Herbal ne Brother Rekwa ni nyina wo murom ubenya bi ofa ata drug store wabu akwakofodia station ho otobi ene ofa ata drug store ba konso ewo mfensi adankwa ame nebe Roma asore no ehon so bi wo ho okofodwo Herbal wasante bekwai ubenya bi okosmart Herbal wo boase ubenya bi sofo asasu sofo asamoa ono na di Kubi Herbal Powder yaba so wo Ghana ha o wa amanone na wohia bi frɛ papa no sese ya ne number ne ye 0244 166 602 0244 166 602 and 0243 505775 na yadie bi atena wo so a wakon enko no me pa achew woni sofo asam wankasa wate papa ne de nadru be kawo onuada sani ubenyiwa hoto and 3p garlic mixture no wo ba baabi etone adru bia na aka se wo pebi ato a ewomo wow pressure enyina yie adru we natural garlic wom enti wo no mo a eboa mamoja di efurusane wow cholesterol wosoro immune system no function ye wapone waposo sasaburo nie wo ho chirew onua pe 3p garlic mixture adru bi unya tope nonom wate eboa wo nipadua no ema wo gina brane why weakness ye ba nipadua no nyina no ebekọ oba Misty Herbal Kolina Herbal Dani Herbal eni baabi eton no bi a kase me pe 3p garlic mixture your number ye 0248928824 and 02010000021 yeah Volta Drill Limited ye di etunsuo se wo ba Kumasi Krobea mu a ahodo da ban ne main office ne wo onuada se ne awutie mie se wo de wo ho bo Volta Drill a obenum nsupa wo fie ho enkwanchefu won mutuma wa problems enkwa o na wuntie de ma Volta Drill for dance ne se onum wa anim difu anim nsuo tu baako onum sa wo mfidi a yakra de afri amanone de aba ye de yadwuma mienu ena wo ho no emfa ho se ho ya nwem aboom afrom atechem se ne ho tie bia no Volta Drill for onuada sani ombeboa no omatu
enkwanchenfo bi betu ya da bia problems so te fra ya ni emesiesie ne kama mfama wate ukosunya itachima ne doma nyina ya wonkra bata ho ya number ye 0244 29 9520 and 0266 43 2210 se oye obatan na oka asem kira kwada na kwada etia menka se bana anim titio oba ne tie wasem na nka asofo ba wo problem enso kohwe asofo ni bimma sebe omu ye wifo chacha no obo ebi ada ne tramofo enso ye sofo ba wo enti se wo ka asem kire wo ba na wo betie wasem a faseda ma obofo twedi ampon na abo wo mami olusu control won ba akwada ato fies so akwada no wo JHS2 form 2 olusu control wa akwada we so enti akwada no sabre ni chepe fia sebe na mo ase yakura wonimsi jene enso kwabanane Peter Mponsen ye ne ote he ka sanse mfun okohia akwada we yo 12 years jene no ekose ne pe adaya na me madam forget ene na dam fo nti omo ba sebe ya ye be mu omu mienu ani aginti ena me nso me se ne pe jimifo wo ka san kwase asem wi na oni akwada we ya be wo mienu na wagina ha ka se wo wunim ba bia nkwada ne wo ge ne mfa nkada ne mmeme enti wo ma ni skada ve me nkai ene esa ache o se ene no aka no wa be ma wo ya adwen dani trim wei esom kura wo mu gusom nanim wase na jai kura obi a yesi wiase be se na wo mpe osoro ahima mu nko enti wo behwe wo ma se be ya wo bansumu so na osoro ahima mu ho no se wanhwe wo ba aka so obenya ebi akọ ubenya ho bi akọ na se heaven ne wo ho kura ampa se ne ye kan a bibini be ne beko ya be bregu adwemmoni wo ye trim dodo abibifo adwemmoni yi hotna na ntritwitwa adwemfinti bibini bia nwura ho se heaven wo ho ampa o ga sa obekọ ho na o de na ntritwitwa ne sa subanfo subatantan no wo de akọ bi obi a wo pe heaven ni bi akọ wo nhwe oma o ma no wura fi se nyankopon so na de ne chel o se na chede na o de acha no wanhwe so ya wo be account for it on so te asa wo pe 2028 heaven akọ yankopon hu ye mobo agidifo nyeme so amen yankopon hu ye mobo wa hu ye mobo a ye be bregu Dr. Basa akwa abebro enya Krobea me ma me bi ewo Kenya se bosore me dia me friend madam na osese me chiao sei na me kase me mu akwa abebro a na nani age enti ene me tu me ka ose nana me mu achie bro amaso jene so ada me so jene so ene madam me mu ha me chiachia o awie yi basa heba capsules ene basa heba ointment me dia da bia no me bo wa baso kire se enuo mienu wei amanfo adanse die wo ho soso yeah abatani asesei ahoden aba wo mam emaba wa sebe no omensisi atwitwa eyawa no onom tie ya asesei wo mo anya ahoto no nti me kura de asesei no me kanfoma woni etie me se woto basa heba capsules no a to basa heba ointment ne ka ho wo hwe wo me topa ye no na odi nku ne nso srasra de twitwiw ho ade tia osoreda busa ja kwa me ointmenti wode srada utumi da busaja taba wode srada utumi da chire tumi a ewa aduro nimu ena wi atu ngidie mu wate doctor na Krobea me das na mechia Otec 1029Fm nyina na mechia wo munso a wo magye basa atum no mudi wa dance e da wo nyina so ase because edupa na ede eto ne ho ena mesham no nipa nyina be sha se free basa capsules basa capsules oso ma sumdua be fie de intimacy me din nipa dom no be sha se free basa capsules say enkola na omu wie school di bae no bebrebe wo problem na mo no obi wa wanya problem free school aba o complaining ni yafunu obi wa omu ko school no enkola na bebrebe no
omo ko school no makoye omo dada ba mama ba omo so omo tifie ye nyina ye jama enti obi o nema gu na yi ne show box onko dan obenya bibi adi obi nso a ono wakoye bi oba ye ne ekura ye dey abane yem enti time akura ne ba ya o complain ne yefru no pe basa capsules ye dey ma no o pe basa capsules ni ma no a ebeyi sa how na won yefru na firi o ye obi o aduane to ne yem a na ne yem dwa no odidi mi so ana na ho kire no eno ye osa ene ha no ne basa capsules no de bia me kase ye register no ye di enema bebere ko ne osa no stomach abscess ne de to so edi da bia na ye kan wasan obi wa ofra no obusa se aduro no ye from no me na me tutume obi wa de bia me kase wa wo de severe no onuma oyem bedwa wo kakra na onum to aso 3 days 4 days ya wo so oyem ato fom enti obi a osa how odidi a na oyem comedy wa na oyem dwa wo odidi mi so na ho che wo no pe basa capsules good basa capsules no enam say ye from adwuma nti ebo ni pe bebre ya wo man ni bebrebe won so o menstruate a na di o how ebre no e man ntimi ni di aduane ko na ma no ofi aduane to ne ma no ofi da bia na kom di no amana wa ye fita mese onum basa capsules no bi onum basa capsules e betimo mo adidi sa menstruation problem so ano so enam say ye from adwuma nti no o yam na adwa ho no e be mama menstruation na dey abakama ya sesi am no ka say o ba bi wo no menstruate sesi a o menstruate na yam ya ne yam dwa no mesra o kope basa capsules no mienu onu mienu a within 30 minutes to 1 hour no e beto form powerful anwumre no asa no mienu onu no mienu to aso a emoja ne beba e ba jai u jai a o menstruate power after 10 days no shase no adro no continuous 15 days onu no 15 days a o menstruate second one a eyi o how na free so o sa no third month o how ni nyina ko good ya o ba ni bi won so a o de po atima ha o ba bi hu no nipa kokko wa fita ultimate di aduane kana no ana ofi da bia no wa na no honam bia ne basa mr ope basa capsules onam basa capsules no na the ointment no so ye de efifa o de po no wo so na no basa capsules anam say dro ne ma ojunso nti ojunso e be yi sa o how na wo yam ni nya de efri so ojunso no mu say yellow no e be yellow kan obi wo ha onum adro no ofredi adanse as a doctor bia me num adro no na me ni white na bibia ba ma se na ekeka me odunso hu se niam efri na se ba no edos di antimi kase yensan to adro ni ma school fon kola na o ma wie school aba no SS2 fon na o ma wie school abefie no ya o ma ni wo okono okotik gono no school na da bia me kase oba ansa na ba hu se yare ne be yew na hu se ensuogu anasa oti pampa wase na yare na di mfie miensa eti samre na kola na befie na oba ya na didi aye basa no oba o de bi o ka se mama masiki kame no mr ope basa capsules mane num no continuous 15 days onum wi a obon se how no dey e be kofom no asa num oba num sa first onum no 15 no 45 days yare no dey every no so e be yi sa how no nyina every no so e ma ne ho dey aton ya wo man panifo no bi won so obi o 36 e kono oso onya menopause obi wa afi bosume besun na nufa hyehye bosume besun na yase ye ne ya enso brane nye dey ema pe basa capsules ni bi na dey no ono no mu a ebe ma period na dey aba eba oyi o how no be free so aduma time e shase na me dey adro start e ba ye no adi ba for be 3-4 years no ema omadi adanse se no omunum so omotwabra obi ano se man so ni emayi no omadi adanse ama awo e was adro ebru 25 wow ema o get ba kokra de race course me ka so me na Krobea ka se me shase na ye ni powder na ma no obi wo se onya koko na ma ye ni tupa ye gen no so ni be ma bi shiai no no wa wo ba ko nkora brem se de ye ka kora ya se no so wo ye no na ache no won etu ohia be ma ope be ma so pe no ono se ni bra panini aware wo bi ai ni wedding on na ngo enti one de obo so be no de adwo wonyem gen so ya na get bi race course or tonensio e dey different yamam too we offer no okay ono na net na duro nto de duro no bi ma gen no ma duro no say we first man second month oba se mam tu ha me was my house was e duro na ma manyem ha was me offer duro no was ai was na de ma how was hwe da me da was ye no be ma no say menyima na oba yem wade se si abehwe me ko bona ma ne say menyim no ya sha say toto me won de ma wow ampa so owo ye no obetu ni din no ye no wade powerful abu akwa so girl back o nta
to say any part awo was said no because menstruation problem no e idea e ha ma ni bebre it says how ni free wa e dey hodin dey e beba it say emema be ma bi one osoro se me mema sam nyeyi me mema sam nkoye me mema sam nkoye me pa cho sa wotro na se be ma no mema sam nkoye a basa capsules enya aphrodisia yare na ha wono sisi yare na ha wono gono na ha wono koko na ha wono eyi sa yare ni fo won de beba anu na last mba na ka se boy bi ka say pani aduro na ye mema aduro ah ka say there was aduro no pa na so da ontimi mutuo oya no wasi bro nyadua etimi sra basa capsules o masumdua befie me ba cho me ka say obi wa no pedro ni bi ato o the number o be friend 0244 26 77 25 0244 26 77 25 emra me no modi nkomo kakra ye ntwa so ne fa ointment ni de nemra basa ointment o se ebeye ni nyina ma basa ointment na me kan wasem nem se da bia me ka say ye obi a ado ane ado nipa ana adwuma na yesi ye aduro no nka si ye chemu 9 ka obi a pampai wo ho obi a ensa gu wo obi a ohonam tutu wo ana se obi a wo akola keto na ontimi nanti ana asabra na asram ha no ese nke chemu na nke ye bia na okoto a oto bia na nka oto aduro ni 9 na so no yesi ama asumdua ede abafie ne be ni nyina mounti ya ka aduro ni nyina bom ni aye ne bako eti na bia wo okoto ya na ye de ne bo no ekoso kakra cause ye chemu na ya ka odiska kese ba ye de kakra bi na atoso enti ni atu bonu mrane se ebe ni nyina ma mesra osesi ami kasai obi a ensa aguba ensa bia efri eyam oseye ananse juba kakarure abu o wa ne kakaja esra me pa cho obi a kakaja ha ono me sora number me tudwa no frɛ na me nkyira o ne kakaja no ya bia ne ko edin na me kyira kwa abefa so ebe isa ha na fɛ so ana obi a anansi agu o mesrew se anansi yew no wanya du papa bi te se basa anye na ko fa de bia ye ne kro na wani ni wu a de wo inside ni wu wo sha atade na hu dwa o when no man bi awo kro bi so o frame na say o se se opani me ko ba bi agimi frantoma me ntimi sha atade e de o hawo bebrebe etimi srew se basa ointment ni pebi obi a basa ointment obi a ne nantiri papai minu amanu am so mo yapedicure no medicure no munyusu bi obu ana ne nanti na dey apapai obi an so de bo na twuma nanti ya den yusu ana obi a pampai wo na babafo no so kama me obi o yi a me awza na Krobea me ka ana me di sure da bia me di blade to so trom me nanti ni trom me so babafo obi o yi a now the nkuna dey afifa onano ana wo mu so amesra otobi ya ne ya yusu abochi fo twetwa more no na nsen ya boshen boy bi obi atwa no more no wokoma o mu tui ba yesterday efua na efuram na boy bi was rabang na ono a otonsa electrical pass odo boy no bon wona oyi basa no bi no se fa banaji wona no so obanaji ya na di 3 days na pai se se na no fupie wow etimi sraw so to sa dro no a obi a utwitwa amore odo utwitwa amore fa befa so e bia me ka se obi wona o pedro ni biatu ba bia obenya biatu ko Fred Mensah ba obenya bi ko Misty ha ba obenya bi ko Dani ha ba obenya bi ko Habidan obenya bi o ko ba bi ti se keke obenya bi ho o ko ba bi Tel Junction obenya bi o ko Anraga Garba Street obenya bi Oak Pharmacy oko ba bi to say atasmaso atakra maniampo tafo top amazing oko abuakwanso a heba store so obuakwa nyina obenya bi pankro no obenya bi bekwai obenya bi fojo heba oko mampon sewa heba oko eboasin so smart heba ani ba bi a to na duro bi a oko akobusa but number ni mami oko ba bi na se wo nya duro ni bi a the number we 0244 2677 mesra moda bia me ba me kan wasem obi de aduro bi nam kroma a ni dinu no wode abasa ana wode aduro bi asoso me pa cha me de ne ye basa aduro no enhyehye anya hwe okoto aduro ne sa number we ni ho me pa cha ento sa boda number de ma number ni 0244 26
267725. Bedase. Yebishia. Matthew Bru, Arafo, Yankupon Isha Dr. Basa, Media Sana, my friend. One pay a boom punim pua, or yenipa se, Nedri, a bueni pansopa, inti kupebito, sebeya, a bebwa wonso. And a simple plus for ewu kumasi krudia imu. Na oba adeshemanya onmone Dr. Caesar so ye ne die nimhwe ho oba kumasi kejeti na ugina Dubai getu animu wa omone Dubai getu ni ye opposite edi hwe animu abrosane ye wo ho ne first floor obi hu simple plus for simple plus no eye branda phone accessories en wodeba enti wo pe phone charger papa say ye Android de eye iPhone de eye Samsung de Type C charger bia wo hia bia no me pa cha osenye simple plus de ni bia nya papa simple plus chargers no omo ne ka no kore enti omo na aye chargers papa de aba se wo pe power banks any phone batteries battery a wo de share o phone mu a wo bontumi ahu se battery papa nie eye simple plus de na wo pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth headset cover iPod and our phone protector. What the Brian chain, Yanuma, you to be my man for cotton, and your ton and cron consume my man for the due Juma. Your number near 0244 590374 and a 0241 709636. And a fit homeopathic clinic, Ewa Hinma Kokobin. Ye be Jomas company no 18 mu junction ne so enu nketenkete fo ne yedie anuanom ye ne enam physiotherapy akuponcha ne massage kwa so ya wo nipadua ne nemu no ye be ye free ho ye detoxification se stroke yade a chew wuntiri mu twetwen wa ye mrempam enemu yade a na ani ho how typhoid any ulcer hawa bra na ye mfam fidie mapa ye de aba no enye hwehwemu na ye mfa duru nkan ye number ye 0244 58 3859 and a 0275 969414 and a big soft drinks no they say near ama kromu aye de no say winya big drinks ni bi no mo ya onuada se ni wo ya hawo awia kata be say wona mase a pe bigo cola pe die nwunu chilled one no bogu ade so pe bigo orange na orange ne de wono mu a wote the fruity punch no e na cola no wono mu a uhu se namu jo o sepe wa de na de nam wawie mu ton nioma wati ase bigo cola ni bigo orange no eye kama dwumadie bia wudie to nsafre ni padom bia no ma bigo soft drinks ne mrase ye woni cocktail ye woni apple ye woni coconut ye woni lemon lime and ye woni strawberry ye openo choose na fa di dwuma no wati ase ebema hwa ye de Trillium Industries for the diaba ye number ye 0322 190877 ye bema taste ye kama wate ye bigo soft drinks no ene ebo na misre grow fine dro we nu an ye di bro nyan me pa chaw grow fine ye dro yi aba edwaso ama anigye enso aba me ka se wanu mu ato a wuntumi ne di onsa ne onan aye otititi dro anadwo a wuntumi na obesore anopa no wa ye very weak onua nunum grow fine wate nunum grow fine na ma wunyina yie emma nipadua ni nyina yie emma sebe mu nsabuo mu issues wo ho sa de ni nti papa na duro ye fre no ya fre papa ne Dr. Menses echiro bibi enti sa wo nsabuo ne ba 1 2 na twa wo de ne kra de makra twa kra obi de ba broso obi nso de ba ya wo nko anu ote adance ye wo ho nunum grow fine herbal tonic I assure you ebeboa wo nyare na onu maduro we ye bo ho ban yade nkan wo yade na onu grow fine e ma ho to ntentem aduro mi kan baabi eto onu obi akwa abenya bi ye ka ase kora na monten so e na aba Otec fie ha nso abenya grow fine ye duro ne bi Fred Dr. Grow fine Fred usisi ya ne number ne ye 0244 596532 0244 596532 dia wonti ase no eno na Dr. Bechrim awa de akra obebem na sese ya sad information bi aba sese ya dia na mama ye mo ahimi me bu afu dada obubefu
ba ma me fa we mum ma ona ma wakoma mra fom kakra atonso ago shoe factory o kire se opposite South Hospital yakwa ko hunu ka bi mum fa mfonyini video ne ntuzo sesi a me pa cha obra ye Facebook ne so ana abra ye YouTube ne so na dinka fa ba akono kwadwo fa ba akono dinka fa ba akono yakwa ko hunu ka yesi we wo ba ye Facebook ne so ana YouTube ne so a esi ho be na nsanie yete pampan kan wo area ho afedi amanfo rohye nkoho ne nkonkohwe a ka ye pak we nipa mienu na ugum oba ba ko be ma ba ko enu o ma ugum ya ama ho nyina bon a die na ekoso ye kohwe ya ka ye si we yo wo ma ugum ya se ye fa ba ko ne so bra kwadwo afi na mpanyimfo aba ya mo ye hu anie be ye ya nipa mienu oba wan be ma wan ya wo ma ugum die na asie no ni asam no die asie no eno ni asam no enti ya ma patuo na mu ho patuo na mu ho so onko duedue mu na ye hwese ne etie obo afefu abufuo ne bra Ade mama botre me bompa yesa asenya me mama botre no wan hwe ya sentina me afidie so ametie wan hwe ya dia abotra be fama abusuafo awu se ewiase ayewe no se wo ye wo ba na se wo ma ho kwan se sebe be ma enyimi wa be ma begimi wo pa every se be ma bi hunu se sebe wa adwen mu omra obeyusu na adwen wo so papa ndi ya ma wani na ho krachi ya ye ne kasa yi de okan ya ne atenso ye nteye pani bi ntu nfo ye hia na wo ye fi ha beti makwagu nani ye pese ye nya nsem bi firi na no fi se nsem bebre wo wa ye pepe se ye benya nkyeremu efiri se ono kire awura yi ekwan anka wo so ofa so na asem ye de senke du ba bi anka won fa nkwada ne mra fie na nka wo mra be ma no oba na wa maniska na nka aye asem awurade na mom ono so de wonu a wonim nyansa na wo kire obi senke wonyama na asem ye de no on de oni bibia obeye amo ono to asem aye da na ana oba ne nkoa na wo so ye bibia na asem be de ono so wakofie ho edisika akoma nkwada no na maame na pam ne se menyi sika fa kwa na so ono so koye ne sanka ega ono so kana asembe yedo ka wato mo nkwada ne mo de anwa kakra ebia geshia ne sadi kakra wadi dwa na nka ade kakra se every pum be 1000 bi na ade ko na nka abusua ya pam wo se wonne woni ema ne nyina mo fa nko na nka ono so asema ye de wodi wo yesa na enye yi ana ya wodi je so wode nkwada ne bre ofiada na waba be fa wo mo se kwasi ada ansa no hu se o mo ya wo ma wo be hwe wo mo etiefo asem ya wo wura yi kan ye mo amunye agema me na ma no ampa wonim nyansa pa ni nyansa no ene wo hu se wonim nyansa che oba no enti ko se ne kwan pa ko mfa so a na asem be ye de ene wo keka ne nsem ena msumi bisa sa nsem wei se nyansani a o keka nsem se no na ne wura fi se wono so ye bia ebe ye yi ana se wa wo mam ye nu nkwada kura ba akokora enu ato ni din o maami fa wa fam what wo sa ki kanse hunu se maami na ma wa wade anso na wo batampa ben ene be ma ne ba akosa wade we obatampa ben ne be ma ne ba akosa wade we wanyem wo ba pam na firi nchen wone nam ahonho no a obewuo na so wono akoton na japade age ne nkwa na wasa de na ma se fa no esa se sebe maame no wa nwo amfa ne ba bi nti wo wura wonsam na okeka na bufu na hi na sokonkro na ahye me ma se me nka no nyansa kwai to sei na wa hwe yie ne se me ba ho na mu a wa hwe ametoto bombo ama hwe amanfo kra bedwa me ifi se wonsam a wo keka no pa de ayese aye nkwan na makonim na je na nim na enchene kra ansa nam tantantan na kra ba se wo wie ye no onyampanimfo bi di nanim ba ho be ka se sampanimfo no mo wai osei yehia wo mo fri se ono mo na ahye ne kutupa na abedu sabri yehia wo mo wa asem we mu na yire nso so awawa ne se ya ne nso yehia no number ewu se wa hwe yi a se de wode aya awura yi sa na akoda wode be so konkro ma botre da amen wa ma botre me da sie bro enti
enadwoi krache no Mason Peter Mponsa Mason Yehowa ya domo a ewiase besei entu dia ye nhye wo nkwachiri se ne ye wo som no o ka kire ege no se o som o sofo aka kire se 2028 wiase besei enti wiase besei enti ya kwa me enhye ne nkwachiri ka kire nse ukuada se be ye betwitwa so ntentem na 2028 wiase na se yama ye nyina ye hu ba bi aye ko enti ukuada anopa no nkono Peter Mponsen ya wo ye mesini eti wo hwimhwidiem se wo mpese makube so agu nani a anopa no nkono mehia no ka kire ne mame se bra Peter said dia ochia mi anim otaka na asem no se we dia osomu a se obi su tia on kan kire bra Peter se haide ntwa so ntinyame ya adum a ukweda anopa no nkono pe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  ehia no fidie mu ha de wo tie no enkan kire no mini so no kwa wo tie se na yire no kwa tie Poto ka chemsa ne yiri ni tie pa anti mawura ukunu ba fia fatuno ni se ukweda a edi anim yae na Krobea na bega force anopa no nkono ehia no fidua mu ha na me da ase me da ase awura sese si asa anyom no de wahunu to mame na me mfa nsore bra ho na beto meto ye nti amu wahunu to elen beto mame enko besie 1 2 Ose Samato meto iwe hu wante sa ote aha nti sane ya meto no soto ne sa why 2 osre yawo uhia asumbo pa na uhia pa ma mechawo kan kachira no pa ne chawo ambacho dema ibia fachem mama ya wote e ba bi nkan toto ba ma be bra hwene ba emuate ti ni muate poi na sabe obewie na akoda ni benyini na sabe pani bi sabe be dinkwase asem se di akere na de akrache o de ye mensam na ka se wiase be se 2028 ye be tenioma guani ama wiase ne be se ya to prison e ho na abehu se hyehye ma me ko ukuada ne oba no monsamra ya Bolivia Enterprise for Nyankopon Shiramo me paache wutie me ya the future life enuane no e na abadwa so monka nchen so kwanimu ho a wontena ho no ntie nkobesi ni mu nsam no onfa ntune hofo 23 vitamins and minerals ne wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ashemuma enti onua oyade no bra be kire mu kire yen yemfa aduane aduru nsan yade kumasi sofuline alignment wo ye ne multi home die nimhwe ye number ye 0246 01 0150 and 0242 878090 kwadwo reko Royal Enterprise reko heba mixture no okurasi ne aduro no ye aduro mu aduro ya onipa dasani so nya bi na so no nom na usisi pa na ye oya ebeko onipa dua nyina ye ntunsabu atwa koko tete operation nie infections na adokro wi wuntrimu twetwon waye mrekora wo mpam wode epo kurasi ne aduro bi na wono nomo a aduro de ye Otec fia abehwehwe agya akonto obi Time FM wo bo ase wubenya bi ho Free FM Otec ma abenya bi ho edwo so aponchi achi miame maame aponchi achi nanimu ho wubenya kwadwo reko aduro bi okurasi ne aduro bi ho ba bi a wo bi enjirimu bi a wo hia bi afre 0244 470067 ena wi Nyankopon hira o onhira me onhira ye nyina no ntutu ya na monsie jataba eye engine room o hihye adwumadie mi ye de besomai kwadwo mo wono nso e de ye content ane so ma creative mind ono nso beta na chi ote oba ade achi amenka ote agya kwa amenso nka ye de musia na dwabrem Dr. Cash enso de mo abeto aso enko besi